Video no. Aha. Meyɛ kunani. Na meyɛ kunani no, me kunu no wuiɛ no akyi, ɛna mese mebɛdi paa. Owu wɔ fa he? Ano ɔkɔ Silem na ɔkɔwuiɛ. Oh. Ɛna mese mebɛdi paa. Na mebaeɛ, ɛna papa yi hu me, ɔsɛ ɔbɛboa me. Papa bɛyi? Asamoah. Enti mboa no hɔnom na ɔde me kɔɔ ne fie no, mboa nnim. Afei nso so ɔsɔre a, gye sɛ nda nko ara na ɔde me, ɔredi me saa. Ei, Awurade Nyankopɔn, maame, nyabotrɛ, nyabotrɛ, ɔbaa kunafo a woba bɛpɛ pɛɛ die no, ne nyinaa mu no nso, Mo ahan mu hɔ deɛ mo mo abue mu frimfrimfrimfrim dɔkɔ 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 ei kyerɛ sɛ na ɛsɛ ahan mu deɛ anim kunani obiara deɛ mu yɛ ne dɛ yɛn a yɛku ti asɛ mu yɛ dɛ akunafoɔ nso deɛ mu yɛ ne dɛ Mr. Champɔn ee yɛn sɛ woku ɛdeɛ yɛ adeɛ na eku yɛn start mfiri o. Mpakyɛ onya accident. Na ɔkɔ srem na ɔkɔnya accident. Ɔno wɔ nkwadaa sɛn na yɛn nua bɛɛ yaba. Yɛnim deɛ asan asi biem. Ayamba, wofiri ha kɔɛ no, ɛde asɛm na asi. Bue w'ano kasa, madam. Mpakyɛw bebree. Mekɔe no, nansa no ɔfrɛɛ me fon so didii m'atɛm se wasoma nnipa sɛ wɔmbra Suamedwom mbɛhwehwɛ me na wɔbae wɔanhu me. Na ɔde mentwɛn me ti a nka wɔhu me a nka mɛhu deɛ wɔde bɛyɛ me. Na ɔno ankasa ɔhu me a mɛhu deɛ ɔde bɛyɛ me. Na adɛn nti na me ne no ayɛ biribi na me mede aba radio so? Nti ɔkye me a, me ne no mmienu, deɛ ɔde bɛyɛ me no mɛhu. Ɔfrɛ wo wɔ fon so sɛ adɛn nti na nipa no a na ɔso ɔne wo nnaeɛ na afei deɛ ɔso wada baako pɛ no, wɔse adɛn nti na wabɛka saa nsɛm no wɔ ha? Na me mebɛkasa radio so no, na kɛsɛ me megu n'anim ase. Wogu n'anim ase? Ɔhu me a, adeɛ a ɔde bɛyɛ me no, me a mɛhu. IBJ mpakyɛw mobɛfrɛ no ama yɛ. Mobɛfrɛ no ama yɛ. Because asɛm wei deɛ berɛ a na ada yi. Wei deɛ trɛtɛn me boa. Na ɛsɛ woda he? Meda Suamidwom hɔ. Ba ɔyɛ saa no mesan kɔ hɔ nom baabi a na meda no akyi. Ada wosuro? Mesuro sɛ ebia ɔse nnipa bɛhwɛ me. Ebia na ɔma. Berɛ a ɛdeɛ nsɛm no na wɔdi ne sei. Nnipa ɛbɛhwɛ ɔse yɛbɛyɛ ɔdɛn? Yɛ mmra mɛbo wo anaa? Ɛgya Samuel gya deɛ wokyerɛ no ɔman no mmra wɔ mu o. Ɔman no mmra wɔ mu o. Wɔpɛ kunani a wɔba bɛpɛ ne pɛɛ di. Wafa no akɔtena ofie sɛ ɔbɛboa no akɔ akɔyɛ die. Wo sɛ ɔso wo ama n'adamfo ne wada ne nada wo sɛ ɛno deɛ ɛnyɛ nokorɛ bi a n'adamfo no na ɛsi akyiri. Yɛ kakora wo sɛ biribiara ni hɔ. Adɛn na afei deɛ ɛkɔyɛ trɛten na maame sɛ sɛ wowɔ mpena bi. Pakyɛ daabi maa ɔnyɛ wɔ ɔno ara na ɔde me kɔɔ ne fie da no kora ɔde me kɔɔ mampene ɔtu hyɛɛ me sɛ ɛna me se meteam na ɔsrɛɛ me sɛ mengyae na ɔbɛboa me ne sɛ memfa obiara me kunu gu yɛ kura mamfa obiara mefaa ne sɛ ɔno. Na mo mama mmerɛ mu kɔ awu a Obi ayusu saa no ɛnha wo. Ah ɔmo ayɛ yie no. Yɛayɛ yie awie deɛ kyerɛ sɛ kwan no mu abie yɛ a wobɛtumi de awɔ mu maame ayɛ aba wɔba ayɛ aba yee yɛayɛ yie awie deɛ sɛ turo yi Babylon emu da hɔ sei dokoo obi atumi de wɔ mu anaa wose maame yi w'adwene nyɛ saa na woka no wo tiri mu anaa ayɛ aba saa na woka Sɛ m'adwene nyɛ anaa? Pakyɛw bebree owu yɛ na me menyim akwadaa no nti mewu yɛ no ɛna ɔmo ɔmo yɛ yi na manfa obiara na akɔyɛ sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛboa me no. Ti na kyerɛ sɛ wokɔ wu yɛ na ɛnyɛ Asamoah akɔte pɔɔsen yi a ka obi ɛnni da ɛyɛ Asamoah wɔbaa dada kyerɛ sɛ wɔbaa dada ɛntere Nti ɔno koraa wɔnsuro. Ɛyɛ mmarima deɛ sɛbi nipa no sɛbi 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 ɛsom ɔte hɔ koraa no wohwɛ na wotumi sɛ wɔmmɔbɔ emogya bi ɛni ne mu wɔdehydrate eti wɔdwe so a ako maame talewa no ɛno ɛbɛyɛ deɛ. Wura fi sɛ obi ewu koraa na obi aberante ɛwe nti. Ɔnso wate nka. Difoɔ adeɛ no onipadua no hwɛ a. nneɛma ha no the way a watwe mm. te sɛbesɛbe yɛ sɔn ne twɛ bɛyɛ deɛ bɛ prɛkɛsɛ a ɛde akagya ɛnyɛ ɔda abigye wa mo frɛ ɛyɛ aba ayi no asamoa no ma yɛ yi. Ɔkaa sɛ ɔbɛfa no wadi ɔsɔfo ahwɛ yɛ baabi obi ɛnkɔkye no. Ayaba, wobɛhunu baabi a ɔte. Ɛkyɛ ɔyɛ saa no ɔnte baabi a na ɔte no ɔfiri fie. Ee woso keka wo nsɛm yie wafiri fie die bɛ fie. Yɛbɛma prosifo akɔkye no no because adeɛ a ɔyɛ no yɛ threaten. Wobɛtumi akɔhwɛ no. Wobɛtumi akyerɛ yɛn baabi ɔte no. Yo, yɛbɛkɔ hɔ. Abj, bɔ mmɔden asɛ wobɛnya na ma yɛn. Obi ama yɛ. Gentlemen. Yɛnkɔ ne yɛnkɔ yi yɛsi yɛsi nyɛ. Wɔnum bɔ ho. Oo ayɛ sapoto bibiri no. Aseɛ no nyinaa ebi yi. Yɛma tokuro biara yɛ n'adwuma. Kama kama. fam pakyɛ kɔ judgement. Afaseɛ. A nyɛ koraa. Mm, kɔ na ɔsɛ yɛ yellow dodo ayi green green. Wanya no. Kɔ ne yɛ mɔmɔden ne ma judgement. Judgement. Yɛwɔ Kumasi Abrepɔ Junction Total Filling Station akyi. Gentleman sɛ frɛ no 0559139582. Ɛnɛ nso wɔmmra mɛhoro dodoɔ ɛmfa nkyerɛ yɛn wɔ hanom si. Ɔka sɛ yɛn nkora nkora ne ɛwɔ ha. Hello. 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 Asamoah ma ɛgya Asamoah ma ahɛ. Na n'ano asɛm aba, yɛafrɛ maame yi, yɛne wo akasa. Ɛma me koraa meto nsa frɛ wo sɛ bra. Wommae, adɛn na ɔse wo threaten no wɔ phone so sɛ adɛn na ɔde n'asɛm aba abɛtena ha na wɔntwɛn deɛ ɔbɛhu no, woasoma nnipa sɛ nkɔhwehwɛ no Suamidwom. Ɛyɛ de adeɛ a? Oh, na maame koraa na ɔpɛ sɛ ɔha me paa ɔyɛ saa. Wɔha w'adwen. Ɛsɛ bi sɔ ho ɛtwa akɔdi yɛ ɛne wa wa wo problem ɛne wato pa. Asɛm aba asɛm aba yɛka asɛm asɛm aba yɛka asɛm a wonnya aboterɛ mesi hɔ mennya na wakɔyɛ na me ne wakasa sɛ me sɛ na mehwɛ te ne sɛ ma no Dabi asɛm o. wei sɛ ɛyɛ abɔnten asɛm ɛyɛ ɛfi asɛm na me ne wo nyaeɛ na me ne wo ayɛ yi ade nti na wotumi sɔre mefrɛ wo menya wo na wasɔre prɛko pɛ na yɛafrɛ me bisa me sɛ ɛyɛ pɛ Adɛn nti na woyɛ saa? Agya Asamoah, wɔse wafrɛ. Maame, ade no a moyɛ no, sɛ yɛnnya adeɛ saa, yɛnnya adeɛ saa. Sɛ asɛm na me ne wo anya, aboterɛ na ɛwɔ sɛ wonya. Woaba m'aba mu nyinaa na aseɛ mmoa ɛna wɔte me fie. Mafrɛ wo menya wo. Woafrɛ me na me ne woakasa fon so ama wo. Na woasan afrɛ me bio ɛnyɛ sɛ wo, adɛn na woyɛ saa? Kyerɛkyee no, wɔse wo se woasoma nnipa sɛ yɛmɛhwehwɛ no Suame dwom, na ɛhɔ no wɔn kɔ hwɛ no amena aduane anaasɛ. Ɛɛ sɛ mi hu no, mi hu n'akyi ɔkwan, mi hu n'akyi ɔkwan. Eti na wokɔ wokɔ hwɛ no aboa no anaasɛ ɔkɔ hwɛ no ayɛ ndɛn? Sɛ kasi boa na mene n'aka. Ɛna ɔse wo. Ɔbɛyɛ na mene n'anya asɛm na dabi dabi. Ɛgya Asamoah gyina so maame wo nso ɔbɛhwehwɛ wo sɛ asɛm hɔ ne wobɛka anaasɛ ɔse ɔtwɛn no abɛhu me deɛ mempɛ nipa a ɔhaw ba a motwitwa ntorɔ gu nkurɔfoɔ so. Ɔdidi me atɛm pasaa sɛ wode me ntwɛn na mɛhu no naa na ɔyi ni. Na sɛ ade a wɔyɛeɛ no ade a wɔyɛeɛ no yɛnyɛ adeɛ saa yɛnyɛ adeɛ saa yɛnyɛ adeɛ saa yɛnyɛ adeɛ saa na prɛko pɛ wɔ meyɛ akwadaa. Na wo yɛ saa a, sɛ yɛ nya adeɛ saa. Agya Asamoah me kaa sɛ bra dɛn na w'ama. Wo frɛ me no na me ni hɔ, me baa na me kɔ hwɛ no akyiri akwan nti me san kɔ baabi. Me me sɛ bra so bra adwuma mu, wɔno deɛ ɔkɔ hwɛ no saa yɛ dɛn agya. Sɛ ɔno na me ne no wɔ asɛm. Wɔn na ne no wɔ asɛm, asɛm bɛyi. Ɛneɛ na kyɛ sɛ nipa mi kɛ sɛ. Agya Asamoah, mesrɛ wo hwɛ biribi yie o. Na ɔbaa kunafo a sɛbi ɔyɛ sremuni bi koraa yɛ Ghana amammerɛ. Mensisii no, mensisii no. Ɛnyɛ sisie na masisi no. Na ne ne na. Ɔno na wamma nneɛma bi anyɛ agya ama me, wahu. Na wo nipa koraa a ɔwɔ me yɔnko koraa ne ne yɛ koraa nso ne saa no, sɛ nyɛ fɛ. Ebi koraa me ne wo na ɛwɔ hɔnom na wofa me yɔnko saa. Na ne ne wɔ hɔ daa no abu saa, wo se ntɛ sɛ wo ne ne twe mpena, na mmom wodii baako. Na ɛno no ɛyɛ, wo ne no na ɛwɔ hɔ. Na me me ne no me ne me me kɔɔ sɛ sɛ me ne no na sɛ me me kɔ di nkɔmmɔ nti dɛ sɛ me me ba sɛ na me. Ɛgya Asamoah, mehia wo ha ɛdɛ ɛyi ɛyɛ dwoada. Sɛ woamma a ɔsɛ onim wo fie mede polisifoɔ bɛba abɛkye wo. Abra mpa yi firi so. Na me boa na me bɛduru a ɔdeɛ me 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 Ayo, wobɛduru a meyɛ meyɛ nte wo nka. Mepatwɔ power specialist ɛbaa hospital. Ɔsɛ ahaba akasa. Hepatitis A B C D. Yɛnkɔ hɔ yi ne yɛnkɔ pɛ aduro ɛmmoa nipadua no. Fatty liver. Na kɔmpɔ no da omini mu. Ɛha dwen. Oh. Ma nipa ni mo nyam so. Pie ya ne yɛ hu. Ɛnyɛ fɛ. Ɔsɛ wɔn yɛn fa se kankan. Nka ho so bɔ duro ama so. Wɔwɔ fɛ ase. Lake Bosomtwi Road, yɛne Joyce Bell Filling Station Sɛdeɛ yɛde no nkyɛn. tie biara. 0244 Power specialist. 544 422. Spanish 3 Power Kɔpɛ Combined. duro yi bi nom na ɛmmoa wo. Yɛne yɛde Spanish Jingo Mesi capsules ɛyɛ aba. anti ages. Ɛbɛ ma Ɛboa ɛyɛ nipadua. deɛ yi. Ɛma nipa yɛ kama. Wo sɛ ante deɛ yi. Anti Anti aging. anti aging. Nyɛ ages. Sɛ meka saa na ɔbaa saa na ama yɛ shock. Ɛyɛ anti aging. Ɛyɛ sɛ w'anim no ntwintwam da. Nokwasɛm da bia woyɛ fresh nokwasɛm ɛne yɛ Spanish Ɛne kɔpɛ bi ɛbɛboa nom paa. na ɛmmoa wo. Woda a wobɛda. Na garlic mixture ne deɛ Wɔse ahonhono, ɛboa obi a nipadua ɔno ase no ma ahonhono. woyɛ kama Ɛte cholesterol so. kama Ɛyi na halitosis. wotumi ti bi di Na wotete wo ho nso a. nkɔ Na ɛso na ɛmmoa wo. bɛkɔ. 0266 114 111. Dawood Herbal Clinic. Doctor yi wɔnim kasa Diabetes, na pressure, wɔnim nnuro. ayamkuro. Wayɛ mmerɛ Wɔse wɔ yɛ mpa mu. sɛ ɛsi tie bia Ne nyinaa wɔse bra 360 ne ne na memu a capsules wɔno no. deɛ ɛboa Na wode nipadua no ointment no atwitwi. atwitwi no wɔtumi Wɔse wɔ ama ayɛ ɔyɛ adeɛ adwuma. so a. ɛno kyɛ sɛ ɔni aduro Yɛwɔ gye so krapa. Ka ho. 0241 Tuo mmirika kɔhwɛ no. 244 012. Faith Homeopathic Clinic. nnuro nketewa Prophetess Elizabeth Faith ɔne Papa Faith sɛde yadeɛ no wɔsɛ tie aduro bia kumaa bi Ah. ɔde atu yadeɛ kyɛnkyerɛnkyɛn Mami, ayamkuro wabi dodo. stroke wabɔ Wabi wasaa dodo. nkɔ Ɛnte hyewa. Ɛhaw. yɛwɔ ahenema Wote kaa mu akuhu. nkraso Wonam tomate nipa bakuhu. Takoradi Anagye Yee, Police kɔ hɔ. Station Bɔgɔso American Wɔma House wuro nom. 0244 583 859 na baako no nso yɛ 0275 969 414 Mama Faye. Kangen nom nsu pa Ɛyɛ Nom alkaline. nsuo na wo nom nsuo so a ɛno nsuo bi akɛkɛ Kangen. yɛ drinking alkaline water Potassium, mama kansila magnesium, fa wo deɛ iron. na ɛno nom Bɔɔ nipadua Na ɛyɛ no ho nsu pa. ban. Boa Etu nipadua no ayamtim. siesie Bɔɔ brɛboɔ nipadua ho no ban. ma wo Na ntini tu mu aboweɛ da hɔ. afiri hɔ. ɛnyɛ busua no nyinaa Yɛwɔ Abaawa Route Wonyɛ Nkwanta nkwadaa no no a, so. nom bi. Brɛma UGC Ɛbɛboa wo. anaa Old Tafo New Road 0241 449 191. Alkaline water Wopɛ adwuma yɛ adwuma wɔ kurom. ah fa phone ne Wo mfie no wɔ 15 Fa wo paper ne fa 35 pen. a yɛnam Wote kaa mu a, fa number no kɔma wo ba. nsanodwuma de Na sua so ɔbɛnya adwuma ɛma wɔ adwuma yɛ. wei yɛ Mastercard ne Springboard Foundation Kama. 0308 255 775 Givers P capsule three give us ah give us wodu sina no anim a timkagyaa Yii, nunu bi wo nsu agyene nunu bi wodwo nso a wote Wotumi yaw agyina Givers co Wo na capsules wokorɔ no. kooko tua wo to A- ɛbɛkɔ, ayamtim tu aseɛ. wɔse fa pii ne Wotumi koo no agya wo bom nan na na Givers aboa ɛba wo. ne hyɛ bɛtu malaria Ɛno deɛ, tu jaundice malaria no. ɛne w'anum ato na no wotumi didi fa Givers GC ɛne capsules Kabom. no nsan bi a ate agu Ɛbɛkɔ. w'ahemfie bɛkɔ Na wɔde wo ho. 0543 222 470 yes amoaseɛ Leicester Ghana mesi matɔ ne pa de ma na koko fie extra long too too minti ɛno deɛ ɛdɔ so flow ó bɔ ɛberɛ a flow ɔbaa wobu nsa no Sɔpe, sɔpe. sima 44 no nyinaa Fɔmo bɛbɔ ho ban na mmoa wo. yɛnka sɛ pad o Dabi. yɛka sɛ 70 yas pad, yas. ɛne yɛyi suo Kama. wakyɛ wo panty Ɛsɛ liners so ma wɔse wɔde yɛ bag nso wese, ahyɛ mu kama ama wo. ɛkyɛ. yɛwɔ keetia baabi a otumfoɔ Santolia. statue no sie Kama. no a 0302 235 295 Yas. Joycam Roofing Company kɔbɔ dan Limited so na nom sɛ berɛ yi deɛ na ne wura aho yɛyɛ so IBL, difoɔ. Ma Ceflon, wura aho MSL, kɔbɔ dan Standard so Sheet, na wobɔ dan so Eurotiles, a Accessories, ɛyɛ Joycam. Alozeng, yɛde Joycam. pre-color coated Hwehwɛ wɔn mu, na ɛbɛbɔ yie AX150, papapapa. ɛne Na woda self-cleansing wɔte ma da na properties, hɔ. no leakages, no No. rusting, Supreme Concrete Product, Ɛnwi na akyere, Alozeng, Trusses, mpopɔ. Yɛwɔ Nkran, Techiman, Sunyane, Bolga, Temale, Wa, Kumasi, ɛne Frɛ Sɔkɔma wɔn mu, Mpame, Police na ɛbɛboa Station deɛ aba wo. no hwɛm, 0540125816. Joycam. Joycam, ɔsɛ Nyame piripi wɔ soro. nti ma me nsa nka Lawson Beverages Ah, Company Limited. delay my capsules gyinam delay gyinam sisi mu a Ɔsi bɛrima a wayɛ mmerɛ. wi mu a Kooko ku. Dr. Lawson gye W'anum ato. wɔ nnuro Wei, ɔbɛboa wo wɔde aba adwa ma na aso. wotumi ate bi adi Ɔse, so na oyere di woyɛ agorɔ yie nsuo woto totɔ pono a ɛwɔ ase a ɛboa wotumi ayɛ ne ho paa. adwuma ne waseresere da bia 0248619999. Ba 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 ba. akyɛnfo baa Yareɛ nyinara. ma yadeɛ nwane ɛfiri w'abrabɔ so yadeɛ Kasɛm ya. yadeɛ. wobrɛ Spinal cord. wosisi akyea Arthritis. kasɛɛ no ahi Wo nsa yɛ titititi. adwonku ɛna ɛkeka bɔ mu no okotodwe Baabi a wonam na ayɛ wo nnompe, sa gonorrhea ne stroke. wonya assignment. Ekuro bi atu wo. Kɔpɛ bi nom Womia Wɔyɛ ewu. ayaresa Ah. na ɛmmoa wo akyɛmfo baa 0244 988 004. Tɛw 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 tɛw. Abɛyɛ sɛ maame ayɛ aba. Eti seesei na ɛhe na wobɛkɔ? Because yɛpɛ sɛ yɛtwɛn no na wama a yɛbɛhwehwɛ wo na yɛne wa baabi a obi akɔpɛ no. Wote aseɛ? Wobɛte aseɛ ama yɛn? Ɛsɛ yɛboa na papa no yɛde no fa mmara kwan so na ɛtumi boa. Mesɛ kyampɔ tew tew tew. Sɔfo maame mi da ase. Sɔfo maame. Asɛm yi yɛ asɛm bi a awerɛho sɛnea odii kan kaeɛ no. Wohwɛ sister yi a, biribi a ɛwɔ ne ho biara, n'anim ne sɛnea ɔsi ayɛ ne ho biara kyerɛ sɛ ne werɛ aho ne ho paa. N'ano na meka biribi sɛ, enti ɔyɛ Esremuni nti na wɔreyɛ no saa anaa? Nea ɛmaa mekaa saa ne sɛ, sɛbi watu bata afiri ne kurom na waba ase, enti ɔnni obiara. Enti wɔresisi no no, ɔnni kamafoɔ. Ɔnni obi a ɔkɔka n'asɛm akyerɛ. Ɔbɛka kyerɛ yɛn mpo yi, hwɛ nea wɔde yɛ no. Ɛna ɛmaa me mekaa saa no. Sɛbi sɛ nka yɛ onua baa na nka obi yɛ ne saa, nka ɔbɛtena ase na nka wahwɛ. Asɛm no, emu ɔya, na mako nso nim. Enti owura no, sɛnea wɔ threaten eh, ayaba yi, Waboa wɔnyɛ very koraa. careful. Ɔbɔ dam. Wɔnyɛ very careful because sɛ no, Yɛbɛtumi de no ahyɛ ne nsa sɛ ne ho gu nso gu nkra. Ɛyɛ ɔno n'asɛm. Sɛbesɛbe, wɔawiewie no pasaa, wannya ntoma amfirim, nnora, sɔfo maame na ɛmaa no ntoma, wannya ataadeɛ amfirim, wannya sika amfirim. Nea ɔde ɔbaeɛ no awerɛhoɔ no, ɛno ara na ɔredi. Nso menim nkurɔfoɔ bi a ɛtumi fa obi siesie no ma n'ani gye ne ho ne no tena yɛ no kama. Nanso wei sɛ deɛ ɛm sɛ sɛbe wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛsisi no, ɔyɛ cheat. Ɛna afei nso sɛbe sɛbe wɔyɛ wicked ɛna wɔyɛ saa adeɛ no ɛnyɛ wɔfɛ adufuo ɛɛ adufudeɛ adeɛ n'adwene kyerɛ sɛ wɔnyɛ adufuo de na mmom no ɔmaame nka nkyɛn ne sɛ ɔnka hyɛ nkodu because ɛnyɛ nea wɔyɛ no Nyankopɔn ani ɛnyɛ ho kurani deɛ ɔbɛ kurani deɛ Nyame ani wɔ yɛ so o Nyame ani wɔ yɛ so wɔyɛ sɛn na ɛsan no sɛbe nyɛ sɛ wɔgyagya no sɛ fa me na hwɛ me daabi. Nyɛ saa na ɛteɛ, na mmom wobɛma no baabi atena. Wannwene sɛ wo sɛ me sɛ bio, wobɛyɛ no sei. Enti nka sɛ nka woayɛ no bi agya na ɛbaa ase kura yi, nka kɛɛ sɛ wotu mirika na woba na wo ne yɛ bɛtena aseɛ na adeɛ kakra bi na wɔkura nka wode agya no kwan na ayɛ fɛfɛɛfɛ. Na ne woyɛ deɛ wɔnyene ni. Menim yie sɛ wobɛto nsa afrɛ no ama biribi ayɛ bɔkɔ. Meda ase. My lady, meda ase. Eh, barima biara a wobɛfa nyansakwan sɛ mprɛ aduasa na wobɛdi ɔbaa kunani wɔ aberɛ a wamma wo kwan na wofɔɔsoo no biara, wapampa mu pa ntɛm. Wapampa mu pa ntɛm. Wonya 50 years na wapampa mu ahɛ aseɛ pa. Ɛdeɛ nti na wapampa mu ahɛ aseɛ pa? Adwuma na woyɛ a ɛbɛstate sɛ ɛsɛe. Wo biribiara bɛyɛ bɔ, eh, basaa. Menim meka a, menim nea meka. Sɛbi ɔbaa kunu, ɔbaa a ɔno ne kunu rekɔ ne kurom akɔnya accident, hwɛ yaw a wɔnam mu saa tam no wɔnyem na wɔbɛfa yaw no mu ara de bɛwo na ɔbɛba Kumasi abɔnten so anaase mɛboa wo, sɛbi wode no bɛkɔ fie akɔdidi hunu a mfasoɔ biara nyɛ dɛn ɛnni soɔ. W'apampamu bɛpa ma wo tiri anyɛ yie a stroke ɛbɛkye woɔ no wode bɛkyini wiase afɛnnan nyina wonnya duro. Ɛno yɛ nnome kɛseɛ a ɛda hɔ. Enti ɔbarima biara a wotie yɛ show yi na wadi ɔbaa kunani bi a Sɛbe w'ama ne ho kwan na afɔɔso no te sɛ yɛn maame deɛ yi biaa, yɛ careful. Ɛnome da w'anim, yɛtwɛn ho. Ebi ne yɛn nua bɛɛma Asamoah. Wɔse ɔno na me ne ne wɔ asɛm. Wɔbaeɛ no nhyehyɛeɛ bɛn na ane ne yɛɛ? Sɛbe maame yi sɛ ɔnyɛ akwadaa. Ɔnyɛ akwadaa sɛ maba, mabɛ, ɛho hia hia deɛ wɔ hɔ. Da no na meka sɛ obiara wobɛduru a, ɛka sɛ kuro kɛseɛ mu na bɛɛma bi sɛ ɔbɛfa wo aboa wo a, sɛbe bɛɛma biara, mmarima dodoɔ no ara wɔn mmoa mmaa kwa. Barima bi a ɔbɛfa wo so wɔ boa bi a sɛbe na ɔwɔ ne reason. Woyi mu tɛn a ebi yɛ mu mmienu pɛ na ebi a ɔbɛyɛ papa de akyɛ wo. Biribi wɔ wo ho ɔpɛ bi adi, ɛno nti na ɔbɛfa wo so wɔ boa wo. Na mmom monkae hu sɛ mofa ɔbaa bi so ɔbɛboa no a, nhyehyɛeɛ a ne ne bɛkɔ bɛyɛ no, ma no mmra mu. Nyɛ saa deɛ a, wo tiri anyɛ yie a, stroke ankye wo a, w'apampam bɛpa. Woyɛ aberanteɛ na wabɔ akɔkora amonoamono because of adwenbɔne bi a ɛwɔ wo tirim sɛ bekwaseabuo bi a wode abu obi nti. Na mmom my lady, wadaworoma, Me nua baa, ka w'akoma to wo yam. Yaw no nyinaa susu ma no mmoro so ma wo, nyɛ saa wobɛsan ayare cos body no ankasa koraa kusa. Sɔfo maame na wobisa sɛ na wei ayɛ papa yi ɔbɛtumi, ɔbɛdi oo. Akosua kuma deɛ ɛmfa ho ne sɛ ɛso wɔ fɛ anaasɛ ɛso nyɛ fɛ o. Sɛbe sɛ nka akwadaa ketewa sɛbe mmarima ɛyɛ wɔn ba ɛkɔ wɔn kɔfa apanimu. Menka sɛ ɛno na ɛyɛ na mmom once a Wɔnya no ne wura dan mu, ɔde ne nsa fefa ne ho seesei a wei ɔbɛgyaa ne ho kɔs ɔdii bi akyɛ. Ɛno ne nkyerɛ sɛ sɛbi mprɛ aduasa wobɛfa no no nti na abɛbu no kwasea. Daabi. Nhyehyɛeɛ a ɔne no yɛeɛ no, Agya Asamoah, yɛnhwɛ n'akyiri akwan, my lady, wei wɔmma. Ɛfiri, yɛfiri ha ɛnnɛ kɔsi Dwoada deɛ ebi wɔ mu. Ɔse ɔnim ne fie, atɔ nso deɛ Kumasi ha yi ara. Yɛnhwehwɛ n'akyiri akwan kɔs ɔno na ɛkaa sɛ ɔbɛboa papa, maame yi. Ɛdan no nyinaa ɛsɛ sɛ yɛpɛ akyiri ɛka sɛ akyiri akwan no yɛma no yɛ dɛ ɛha adan ma maame yi na asɛm de n'asɛm kɔ kɔs mmarima no binom mo bu mmaa akunafoɔ bi kwasea dodo yɛn yɛ show yi so deɛ yɛ mpene ma mo nyɛ saa adeɛ no ntia mmaa kɔs yɛ brɛ o mmaa brɛ hwɛ sɛ ne ba ba bɛrima adi n'akyi deɛ ɔbɛdi koraa ho ɔden na wafa no sɛbi wokɔ tee bi di wie a wapɛ ɔbaa bi atena my lady me ɛmɛ yɛmfa ne ho nkyɛ no yɛmpɛ n'akyiri akwan na mmara ne ne ni. Ɔyɛ mental health. Nurse ɛwɔ UK asɛnde ne sika eti ayamba ewia de bɛma why to bo kama koma to yam difo. My lady, my lady ma wadaworo ma me ba nua ba so kakra na ma te asi agya a ɔwe. Agya Samoa. Ae, wei ɛnyɛ kɔkɔte papa no bia, wei kɔkɔte a ɔte nwura mu a ɔmmu nipa. Ah, na my lady wadaworo ma yɛwie show na menim sɛ Nyame afa wo so ama kakra abɛdi ho sɛ ɛma maame yi nkɔ ne kurom. Ɔnsan nkɔ. Mm, ah, ɛmmoa no. Ɔnya baabi nna. One, wo ha adan koraa ma na ne 2 years batch no, wɔn a na bɛsɛ tua ɛdan no ka bio. Ɛna adwuma sɛm koraa soso. Ɛna esi esi sɛ wode sika no hyɛ ne nsɛm so ɔnkɔ na ɔnkɔ yɛ adwuma a baabi a ɔda so no ɔcomplaini. It's the best thing sɛ ɔno amom deɛ yɛ take action to ɔno no problem no deɛ yɛma maame ne ne ba yi nkɔ ne kurom, ɛbɛboa no. Yɛmfa sika no ma no nkɔ ne kurom. Wadaworo mu sɛ ɛtɔ asom kakra deɛ a. Sɛnea yɛde yɛbɛka yɛbɛsusu ama no. Wadaworo sɛ ma. Ɔbɛkɔ deɛ a. Ba ɔsɛ ɔte aseɛ ne wɔkɔ. Ayamba, wobɛkɔ anaa ɛhɔ kɔ anyɛ hwee? Mpacho, kɔ a. Wonkasa de ɛdeɛ koraa ni na wobɔ tɛnɛ yi. Mpacho, woyɛ chorister. Wonim kasa. Wonim kasa. Wɔfi mu wo sɛ woteatea mu, wɔfi mu a wɔde wu woanteam adai ɛdeɛ woakyerɛ. Mpacho, ae, mɛkɔ. A bɛtena ha wobɔ tɛnɛ. Ɔsɛ wokɔ because my lady yɛma no 1 billion koraa ha ɛmmoa no, ɛmmoa no. Ba wɔkɔ ne kurom deɛ a wɔwɔ abusua ne kakra a Nyame nam adɔfoɔ so ɛnam wo so de ama no, wɔti na kɔtwitwitwa ne ho wɔ efie because hɔ deɛ ɛda yɛ abusua ne bia nipa bia wɔ abusua wɔ fie, abusua fie wɔ hɔ. Na wote ha na sɛ woda kagya tia ne ɛkɔ ha da ama wa me bosom ne so anaasɛ 2 years ne so a me megye da ma atu sere wɔta sɛ nyɛ da bia so na obi abɛnya sika a wɔde bɛba. Eti kakra na aba no, boaboa wo ho na fa kɔ na foforɔ so ba a yɛ lady mepa kyɛw ɔmfa nsie baabi a wohyɛ bie bɛsɛn de di wade ama. Wade abrɛ wo. Na ma lady meka sɛ yi aberanteɛ na oluma na papa yɛ fɛ no Asamoa no, saa papa no yɛwie a menim sɛ wobɛma tumi amia kɔ hwɛ no. Abigye kora so onim baabi ɔteɛ. Oh, kɔkɔte ɛne gyina yie yie. Investigation. Ɛne gyina yie na sɛbi mpɛduasa yɛmfa obi de hyeɛ Dabi. ɛmmɔ ne mu tokuro sɛdeɛ wosi fa maame kura ne bɔ ne mu tokuro no. Ne kunu kura ne wura hɔ, ne kunu wɔsu wɔ asamado because ɛnyɛ saa na ɔde yɛ ɔbaa yi. Ɔno kura ɔkɔɔ sɛ no nkɔpa akyɛw. Sɛ styles a wayi. Sɛ sɛ wɔyi wata seɛ. Ayɛ aba. Auntie, Da wɔfa wɔ no ɔma woyi style anaa woda hɔ na wofii mu? So no, ɛ da a ɔfa me no, otu hyɛɛ me. Ɛna me Enti woanyi bɛteam. style? Nti me bɛteam no, ɛna ɔse Ɛna mese mpacho. woanyi style ɛtɔɔ mu foo no anyɛ wo dɛ anaa asere ɛyɛ wo dɛ asere ɛyɛ ne dɛ ɛdeɛ woakyerɛ. Ayaba sɛ mu yɛ ne dɛ yɛmu maame ɛnɛ nso bie mu. Nokwasɛm. My lady. Baabi a nyɛ sɛ Ɛno bi a ɛnyɛ ɛno deɛ ɛyɛ de yɛ. Ɔsɛ yɛama no asere. Nokwasɛm. Yɛso yɛ no ni o. Oh, yes. Wasere. Wasere Ne kakra. wɔ sunsu wasere. Yes. Saa. Ɔ na my lady sɛ wosi kan ɔbaa biara ɔne ne pɛprɛpɛprɛ nyɛ tɔ ano nko ara kakra bi ɛpɔ no Sɛ nyɛ yɛ ana wura. mmarima no bɔ wura fu nti wogyigyi w'anim ɛbɛtiw. Eti ɛde ɔ Ɛbɛbɔ no sengere ban no a Nokwasɛm. na ayɛ kom. Nokwasɛm. Ɛne ɛde yɛ a wobɛgye m so ho ɛna yɛ na ɔtwe wo to kakra kakra kakra. Ɛsɛ wala. Eti ɛno deɛ ɔhun sɛ ɛyɛ aberanteɛ yi a Saman de ne ba sa na ɔde sika ɛsa ne yi a ɛnam paa so a ne wade ne ho yi Saman no sɛbi mpɛduasa ɔte feelings, ɔte feelings. Na manka nkyerɛ wo sɛ berɛ bi sɛ ne yere ani style da ɔbaa ne kɔwo ne wawu. Wɔso dayɛ na ɔno berɛ a ne te dua ase na ne yere ahyɛ mini skirt pra ɔnhyɛ pant na ɛbɔ ne to dayɛ mu o. Ɛna ɔse ɔka ɔbaa no to ɔno ɔse style a ne yere sama no ɛyii ne dayɛ mu no adeɛ kye ne nsa wate agu berɛ no so. Wonyi ne bi Ne fie da. abayifoɔ abɛyi ne yere anim abɛdi no anadwo. So Abibifoɔ wonyi ne bɛyi. bi nti ɛnyɛ easy. Nti ɛgya Samoa beebi ewu bia no yɛhia wo ɛda dwoada sɛ woamma a adwoda nnwuma saa mmerɛ yi yɛde wo bɛma Asokwa Police. Saa. Yɛde wo bɛma Asokwa Police. Nanka. Yɛntena hɔ ɛmɛ nipa bi Mobubu ma sisi bi. akwasia Yes. saa. Ɛnyɛ fɛ sɛ wobɛtena hɔ na wobɛkye kurani sɛ mempɛ aduasa wowie a woasa so ama wadamfo. Na yi sɛ wonim mu bi, wo na ama w'adamfo ne ne daeɛ. Isaac ka wo nipa nkɔ sɔm dwom sɛ kɔhwɛ no. Wokɔ woyɛ siadini. Woyɛ siadini na ɔma obi akɔhwɛ no sɛ mede ne mmienu na ɛwɔ asɛm. Ase wate bi da. Wopɛ no ku no asɛm no ɛso akata no ansa yi. Na ha no asɛm kata o. Ɛda wiase nyinaa. Enti asɛm na ɛkata no ɛne sɛ yi a w'ani abere a menam ne ne wɔ asɛm. Wo ne ne wɔ asɛm wɔ mmoa bi a anka bere a wodi ne no anka wowe no no anka wode mmoa bɛboa no. Na nka ama nipadua no nsɛe. Yifoɔ tiktok foɔ no sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo hu w'anim o. Nti deɛ ayɛ no deɛ ɔmo sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo hu w'anim. Ɔmo mɛdi fakyɛ mi so. Ɔyɛ mo hu mi ɔho. Eti deɛ yɛ kan sɛ. Afa bɛto n'anim na ɔmo hwɛ. Mo malady nneɛma bi ɛkɔ soɔ no ɛyɛ na yaw kɛseɛ bi yɛ dɛ ɛwɔ mu because obi a wama ne ho kwan bi yaa no sɛbi mpadua sa ɛɛ mi mi maame fɛnsi. Ɛyɛ fɛnsi wahwɛ abɛ abusuafoɔ yɛba bi wɔsi. Korɔno, owura baabi a adeɛ no kyerɛ no sɛ sika hyɛ ha na wafa. Yɛrebo no, yɛreku no, wɔntumi nnyae. Ɔreba, nkɔ baabi a, piwak. Wɔnwie na sima du akyi, yɛmfrɛ yɛ ba no na yɛnhwɛ deɛ ɔno nso korɔno no de reyɛ no. Ee, ewiase ni, abibifoɔ bɛyie. Na anka ɔbaa a wawu no, watumi abɛhyɛ mini skirt de sɛbe n'agyapadeɛ abɛkyerɛ ne kun, abɛka no ato abɛdi ne kunu. Ei, yɛhunu amane o. Yɛ opi hɔ a, kɔ sere. Meda ase. Hmm. Yɛmatiefoɔ nyinaa aha ɛmɔ bibia akɔ aba ɛde ba Asompa TV so. Ɛnɛ ɛyɛ Wukuada, ɛda soronko a Nyankoropɔn ɛde adom yɛn. Ɛno nti mebusa sɛ ompɔ no emu te sɛn? Megye di sɛ woagye me so wɔ fie sɛ Nyankopɔn adom wo ho yɛ papaapa. Ɛba saa ne yɛn ani agye esiane sɛ apɔmuden mapa ne asetena pa na ɛnam. Ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛne wo redi wɔ Sompa Nkɔmmɔ yi so firi Piwak Natural a yɛde 3P Garlic Mixture aba adwa so no. Ɛnnɛ yɛrehwɛ poor blood circulation, na kyerɛ sɛ mogya a ɛndi nipadua no mu afurusane yie. Ma menni kan fa yɛn namba no mma wo. Ebia wote kaa mu, baabi a wowɔ no worefiri hɔ Anaa TV a wote ho no, ebia wosɔre akɔyɛ adeɛ kakra. Gye yɛn nɔmba no na frɛ dɔkta seesei ara. Mesrɛ wo, wofrɛ a, mfa wo nsɛm nsie. Wo deɛ, deɛ ɛreha wo ne deɛ ɛreyɛ wo biara no, yareɛ bi ahyɛ wo so akyɛ, woanom aduro a, nkɔ. Frɛ yɛn. Dɔkta ne wo bɛkasa na waboa wo ama nneɛma nyinaa akɔ yie de ama wo. Obi wɔ hɔnom a, ɔse, Dɔk, ɛyɛ pressure nti na mekɔtɔɔ 3P garlic mixture. Ɛyɛ diabetes nti na mekɔtɔɔ 3P. Yareɛ no, ɛyɛ ahodoɔ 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 nti wode wofrɛ a, kyerɛ deɛ nti a wokɔtɔɔ 3P. Deɛ nti a yɛka saa ne sɛ, ɛbɛboa yɛn ama aduro no a woakɔtɔ no a worenom no, dɔkta tumi kyerɛ wo kwan a wobɛfa so a wobɛnom 3P garlic mixture no ama w'apɔmuden ho nsɛm no akɔ ntɛntɛntɛntɛm de ama wo. Ebi wɔ hɔ otumi ka kyerɛ wo sɛ anɔpa paa wosɔreeɛ ara no, Di kan nom bi ansa na woadidi. Obi nso, otumi ka kyerɛ wo sɛ wodidi wie a na woanom 3P. Ebi nso, otumi ka kyerɛ wo sɛ wodidi wie a, nnom nsuo, nom 3P ansa. Ɛdi 5 minutes ansa na woanom nsuo agu so. Wei nyinaa yɛ nneɛma ahodoɔ a ɔbɛkyerɛkyerɛ wo n'ani so yare korɔ nti a wokɔtɔ aduro no na aboa wo ama w'apɔmuden ho nsɛm akɔ yie. Gye yɛn namba no ne dɔkta nkasa. Yɛn namba no yɛ 0248 92. 8824 0248 92 8824 Kae sɛ aduro no yɛ 3P garlic mixture 3P garlic mixture. Me dɔfo, wonim sɛ nipadua no, akoma na ekura yɛn, mogya nso na ekura yɛn. Ne mmienu yɛ adwuma bom. Sɛ mogya wɔ wo mu na w'akoma nyɛ adwuma a, Wo nipadua no, ɛyɛ teaseawuo. Ɛna sɛ akoma no nso wɔ hɔ na mogya ntumi nnu mu afurusane yie a, ɛno nso yɛ asɛm. Enti mogya ne akoma no, ɛyɛ adwuma bom wɔ nipadua no mu. Nyankopɔn nhyehyɛeɛ mu no, da biara akoma no pɔmpe 2000 gallons of blood na ɛde ma nipadua no. Woka na obi yam ahye no, ɛyɛ saa. Wada asɔre a wokɔ ba woyɛ adwuma mfifire tew no akoma na ɛyɛ adwuma ɛbɔ sɛ kim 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 ɛyɛ nyinaa na ɛrepɔmpe mogya ɛne nipadua no nso ɛwɔ sɛ mogya a ɛwɔ wo mu ɛma wodi akɔneaba daa ne daa no ɛyɛ 5.6 litres ɛni kwan sɛ bi bɛka ho Ɛnni kwan so sɛ ɛso teɛ. Ɛwɔ sɛ da biara ɛda hɔ ara. Enti na ɛtɔ da a wokɔ hospital a, dɔkta tumi ka kyerɛ wo sɛ, woayɛ blood donation da? Sɛ ebia yɛatwe mogya, woayɛ bi da? Woka sɛ wonyɛɛ bi da a, wɔse ɛnneɛ Ɛyɛ a yɛretwe mogya a, kɔ na kɔtwe bi ma, ɛsiane sɛ wo mogya no adɔɔso. Na wonim sɛ sɛ wotwe mogya no nso a, ahoɔfɛ bi a ɛsan de brɛ wo ne ahoɔden bi a ɛde brɛ wo no because wo mogya no aba abɛda normal. Ɛna ɛtɔ da nso a wokɔ a, dɔkta tumi ka kyerɛ wo sɛ wo mogya so ate, enti ɛyɛ a hwɛ w'adidie yie. Ae, wohu sɛ kane no, tete mmerɛ mu no, yɛn nananom no, yɛwɔ nkuro nketewa mu no, ɔfee w'ani ase na sɛ ɔhwɛ na ɛhɔ ayɛ fitaa, anaa ebia ɔhwɛ wo nsam na wo nsam ayɛ fitaa a, ɛnneɛ sɛdeɛ wɔde kontommire ne kwan susu abɛpuupuu no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Enti me dɔfo, ɛne yɛn ni nkɔmmɔ na dɔkta ɔmmoa wo. Yɛn namba no yɛsi so biem, ɛyɛ 0248 92 88 24. Afei tiɛ. Sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛdeɛn na ɛbɛkɔ soɔ wɔ nipadua no mu ama wahunu sɛ mogya nni wo mu afurusane yie? Deɛ ɛdi kan, titiriw, ɛde akomayareɛ na ɛnam. Obi wɔ no bɔ sɛ n'akoma no ɛrebɔ ne sɛ kim, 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 kim. Akoma no ɛbɔ no a na afei akoma no yɛ ne ya na ɛtwe no. Ɔsɛ m'akoma o, meyɛ me ho hwee ɛnyɛ yie. Ɛbɔ me sɛ kinkinkim na ɛtwe me na ama me bo ne me mu nyinaa yɛ me ya. Mogya nni wo mu afurusane yie a, saa na ɛyɛ woɔ. Afei obi nso deɛ, na akoma no di mmirika, ɛbu no sɛ hwim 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 hwim. Mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛyɛ saa na ɛteɛ. Afei obi nso deɛ no, ɛwɔ hɔ a na ne home te. Ɔhome a ɛnsi so, ɔhome soro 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 soro. Mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛtumi yɛ wo saa. Sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, w'ani so tumi biriw prɛko pɛ. Woampɛ biribi mu ansɔ a, na ɛretwa wo ahwe. Wobɛhu sɛ wo ho yɛ wo basaa, wonhu deɛ wonya wo ho, menyare nso mente apɔ. Da biara sɛ woayɛ no fon no fon. Sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛno nso ɛtumi yɛ wo saa. Afei woapɔ ne woapɔ so na ɛyɛ wo ya. Da biara sɛ wo nipadua no asɛ woagyene. 3P garlic mixture, me dɔfo. Ɛno na mekamfo de ama wo. Pɛ bi tɔ. Ɛbɛboa wo papapapapa. Aduro deɛ ɛmpɛ ne sɛ wobɛtɔ na woanom. Na mmom, wotɔ na wonom nko ara deɛ a, Ghana ha, wobɛhu sɛ saa aduro papa wɔ ha. Na ɛnyɛ sɛ sɛbio yɛbɛtena TV no so a yɛredwe yɛn anum anaa yɛretu mfuturo agu w'ani. Wo deɛ kɔ sɔ hwɛ na abɛhunu sɛ 3P garlic mixture, ɛyɛ 3P ampa na ɛbɔ adwuma nso. Afei sɛ mogya nni wo mu afurusane yie a, ɛtumi ma wo nsa mma yi yɛ titiritii a kyerɛ sɛ wontumi koraa nkoakoa ne mmaa baamu na ayɛ nwensee na wɔto ase ntini na ɛtwew na wo ho wo ho ntini na sɛ yɛde biribi na asɔ mu twetweɛ na ho yɛ wo basabasabasabasa. Mogya nni wo mu afurusane yɛ ɛtumi yɛ wo saa. Afei wo nan ase wo sɛ ataatae wode wo nsa mia a na atɔ mu. Me dɔfo, pɛ 3P Garlic Mixture nom. Ɛbɛboa wo paa na ayi saa haw no afiri hɔ. Yɛn maame bi wɔ atɔ nsu. Ɔtɔɔ bi nomee na n'ase nyinaa taatae. Wɔse wayɛ ara na ɛnkɔ da. Enti wɔhyɛɛ ase sɛ wɔnom 3P no, ɛdii bɛyɛ 4 days. Yɛabɔ saa asɛm no wɔ kurom ha. Wɔn frɛ wo a, wɔse rekɔɔde me dɔkta na bɔ ma nnipa hu sɛ aduro no yɛ. Wɔse wɔtɔ yɛ ɔhyɛɛ ase a wɔnom, afei na ne nan no na ɛmoamoa, afei na wɔsuro. Ɛna ɔsɛ ɔfrɛ dɔkta na ɔsɛ kɔ so ara ne nom ɛne ne nan no atwetwe a wayɛ kama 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 3P garlic mixture nsa no adwuma no bi ɛno no yɛn namba no yɛ 0248 92 88 24 0248 0248 92 92 88 88 24 24. Me dɔfo, pɛ bi tɔ na ɛbɛboa wo. Obi nso wɔ hɔ nom obisa sɛ, Sɛ mogya nni me mu afurusane yie na saa nneɛma yi na mehu a, ɛdeɛn na ɛkɔfa de ba? W'adidie nyɛ. Didi yie. Ɛno nkyerɛ sɛ kɔtɔ aduane pɔsɔɔ ne nam pɔsɔɔ, aha. Ɛdidi a yɛyɛ kɛseɛ Yes. kɛseɛ yɛ Wo a tuo. wonim saa. Wo a wonim kwan a bɛfa so abɛdidi yie. Mesrɛ wo, ɛbɛboa wo paa. Afei sɛbio, sɛ wonim nsa nom bebrebe a, na woate so. Na afei woahwɛ anadwo didie no nso yie, na woate so, na woagyae. Ɛnam wie bebrebe, ɛno nso, na woagyae. Afei wotena faako kyɛ na wonsɔre ntɛm a, ɛno nso, wotena ase a na woatenetene wo nan mu kakra. Mummy se, ɛtɔ da a me ba tumi sɛ wasɔre agyina hɔ na, so wahu? Ɛyɛ paa, ɛbɛboa no. Because show no, Time wom, enti woanteetee wo mpom kakra, wobɛsɔre no, afei na wontumi koraa nnante. Ɛno nso, ɛbɛboa wo. Wowɔ akomayareɛ nso a, ɛna medii kan kaeɛ no, ne nyinaa na ɛkɔfa ba. Mogya no, sɛ ntini mu anna hɔ, na mogya no pɔmpe na ankɔ a, na ɛsɛ ɛbɔ bɛgu akoma no ho. Wowɔ Kumasi ha a, bɔ wura pharmacy shop ne herbal center biara mu, wobɛnya 3P garlic mixture. Kumasi, bɔ wura Kolinak Herbal. Danny Herbal, Chris K Herbal, wobɛnya 3P Garlic Mixture. Hoofoɔ nkɔ Albert Sam. Takoradi yɛ AA Mensah. Koforidua yɛ Gabson Pharmacy. Mumuni Away Enterprise wɔ Wa, yɛne Cathedral no na ɛdi nhwɛanimu. Wɔfa Kwadwo Herbal wɔ Tamale, baabi a Electromart no wɔ no ara. Accra, Ɔkanhyi, Kingswalk, Kofsam ɛna Angel Herbal. Little George wɔ Tema Community 5. Madina nso Health Alert Clinic wɔ hɔ. Wo deɛ ɔkɔ a wose wopɛ 3P Garlic Mixture. Aduro bi a worenom no, wobɛtumi anom 3P de aka ho. Number no yɛ 0248 92 88 24. Frɛ dɔkta sisi a ne yɛne ɔni nkɔmmɔ. Nyame boa a, dasani yɛne wo bɛsɛ de ahyia. Yɛda ase Piwak. Ɛyɛ toa ɛhwe hɔ ɛpae ma obi mfɛ soro akɔ amɛdaa wakyenkyena. Abrampa wɔ ɛbra ne yɛmfa ayamba sika ne ma no na yɛnya no kwan na yɛmfrɛ yɛ second case no na yɛntoa so. Yɛ maame yi obi yɛ maame a ɔwɔ London ma Abrampa yɛ maame eh, Sophia mental health nurse a ɔwɔ London wɔde sika ba sɛ yɛmfa ma no. Mepatwɔ yɛbɛ nyame kye. yɛ diifoɔ a awieeɛ berɛ Nyame ama no abɔfoɔ a wɔde wɔn yɛ adwuma. Ɛno nti ɔsɛ ɔhaw bi da wo so, amaneɛ bi da wo so, aburokye nkrataasɛm, awoɔ mu haw. Nyame bɛfa ne so ɛnɛ wo kuo yi, ɛbɔ anwummerɛ na onum a, ne bɔfoɔ a yɛyi no ama no ɔyɛ back to sender bɛba. Na ɛno no sima eh, nipa tan pɛ ɛna abɔfoɔ no bɛyɛ wɔn ho adwuma. Nti wofrɛ no a na wobɔ wura mu a ɔbɛyɛ direction ama wo. Frɛ Nyame kyɛ wɔ 0535 897 699 0535 897 699. Yɛbɛkɔ London, yɛbɛkɔ Austria, Express Group yɛbɛkɔ New Zealand, kɔ ne yɛ mmoa wo yɛbɛkɔ Germany. wonni passport Ne nyinaa yɛ wonni visa express. baabi abɛda Ɛhɔ ɛne wo yɛbɛkɔ. sika nso yɛde wo kɔ Mepakyɛw, yɛyɛ Wokɔsua ready adeɛ kɔgye ɛnɛ sɛ nteteɛ mekɔ holiday mekɔ akɔto. Canada Ɛyɛ memma bio IETLCS. ɛyɛ Express Press Group Group ɛna ɛde wo bɛkɔ 024 900 0448 Hadassah Travel Services. aba ama Ɔsi wo wawini ɛne me America Lottery tie ne yie 2024 fa 2025. phone no Fa wo case number kama na frɛ wɔ mu. Adwumakuo yi wɔ America ɛna ɔmo abɛbie bi wɔ Ghana. Ɔsi Ghana fo ɔmo di lottery na akwan bɛfa so a mo bɛ process na no. wo brɛ Etumi sɛe. Eti wɔɔyɛ ne nyinaa ama wo. Kama. Owie a wɔatwa wo ticket ama wo. Free. Wokɔduru a baabi a Baabi wobɛda. a bɛda free. Wapɛ adwuma ama wo. Kama. Bosome mmienu akyi, ɛka bi ɔbɔɔ wɔ wo ho Na na wasate watua. tua. Obi a wawini America lottery mepa akyɛw. Ka ho, fa number. Ɛnyɛ obi a wopɛ connection man. Mo a mofrɛ saa no, ɔmo se obi a wawini America lottery ɛna frɛ. wo a wokɔtwa bi a wɔdii no Saa 0249 714 368 0249 714 368 anaasɛ plus 1 838 910 9045 plus 1 838 910 9045 America frɛ ayaba mepakyɛ wo sika no nie wae yɛ maame eh, ma Sophia ɛna ɔsɛ yɛ mfa ma wo yɛ sɛ kyampo fama nɛ Sɛ meda no ase. Yo. Meda mo ase. Awurade nhyira wo wae yo nti yɛ sɛ no yɛma wo ntoma yɛgya wo kwan wo ne nyame nkɔ yɛda ase nti yɛ biribia ne yɛbɛfrɛ papa ne ba a yɛbɛfrɛ wo wae abusuafoɔ deɛ ɔreba no nya ba yɛbɛ aberanteɛ sɛ mbɛkata n'anim wɔntra sɛ na monkata n'anim na yɛnkɔ kɔpita so adwadie mmra na de kodeɛ a ɔno nso ɛgyegye no no ɔmɛka nkyerɛ yɛn. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no na ɛfa wo srɛ mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no. Sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo srɛ mu, wogye wo baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ. N'ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ. Na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no Ɛyɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st Clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Abi Shop 75 Enterprise, Mpempradeɛ, kɔnmuadeɛ, mpɛtea, abakɔnkawa, ne nyinaa yɛde siesie yɛn ho si badwam ma yɛn animuonyam da adi. Abi Shop 75 Enterprise, dealers in all jewelries, sɛ ɛyɛ necklace, earrings, bracelets, anklets, watches, ɛne wo spares ahodoɔ no nyinaa. Abi Shop Jewelries, yɛnim no firi tete, wadi nsomadeɛ ho dwa dedaada, ae, wɔno na ɔde donno tɔn nsomadeɛ no. Sɛ ɛyɛ wedding rings, engagement rings, deɛ wopɛ biara, yɛwɔ ne set set wɔ hɔ, ɛne yɛwɔ ne baako baako. Abi Shop 75 Jewelries, wɔse woregye awareɛ, woyɛ suna, woyɛ kogyeɛ mu, adeɛ biara ɛma ɔbaa ne bɛrima w'ahosiesie wiem die, deɛ ɔde bɛhyɛ w'aso, deɛ ɔde bɛto wo kɔn mu, deɛ ɔde bɛto wo nsa, deɛ ɔde bɛto wo nan a ɛyɛ jewelries deɛ ɛyɛ Abi Shop. Kumasi, yɛwɔ Murom, Plot 17, Adehyeɛ Market akyiri hɔ a, Abi Plaza ɛdan kɛseɛ no mu. Adwumayɛfoɔ no anim te Adwuada kɔpem Memenda anɔpa nonsia kɔpem anwummerɛ nonsia. Abi Shop wabue. Mo a mopɛ no dodoɔ mu atu ɛne baako baako nyinaa. Sɛ ɛyɛ jewelries deɛ a, ɛyɛ Abi Shop 75 Enterprise. Frɛ yɛn 0598 58 5219 anaa 0554 30 4135. Abi Shop 75 Jewelry, Abi Shop 75 Enterprise, dealers in jewelries. Abi Shop, yɛwɔ Nyame. Ei, me dɔ, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ei, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ, hmm. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba, enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P garlic mixture. Aane, 3P garlic mixture. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi ne ɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Iwak Natural Health foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture, na amanfoɔ tu wɔn atuo gu so no, ɛnyɛ asɛm ketewa. 3P Garlic Mixture, Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛgya ne sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, mmaa a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical shops ne herbal shops. Frɛ Piwak wɔ 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Sɛ mekɔka m'asɛm sɛn na me wura agye madi. Mese ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa nsuro Nyame these days o. Nkurɔfoɔ bɛgye me sika mefrɛ wɔn koraa a wɔmfa biem. Ei! Wiase koraa na ɛwɔ mu yi. Na wo wura wɛn? Me wura kɔ o, na sika a wɔde agya me sɛ memfa mmɔ dan no so no, nkurɔfoɔ bi abɛgye mefrɛ wɔn a wɔmfa. Bra yɛ nua nua yɛ. Na mo nte Joychem Roofing Company Limited nka ana? Joychem Roofing Company Limited, wɔn na wɔakɔfa the Platinum Bond Japanese Aluzinc a ɛde aba man mu ha a yɛde bɔ dan so wɔ afanan baabiara. Wo deɛ hwɛ sɛ yɛrebɔ dan bi so wɔ ha. Bra pakyɛw Joychem fo na mo wɔ Ghana ha? Mese wɔn wɔ Ghana ha, mo mmɛse na menkɔkyerɛ mo baabi a wɔn factory no wɔ. Bra fa yɛkɔ ntɛm, yɛn ani abere, fa yɛkɔ. Joychem Roofing Company Limited nkyɛnsee, sɛ yɛde gu dan so a, no leakage, no rusting and no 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 fading. Joychem Roofing Company Limited wɔ nkyɛnsee type biara bi, Southlock, IBR, IDT ɛna Eurotiles na wɔn nsa twa ɛyɛ metal trusses. Joychem Roofing Company Limited wɔ ɔman mu afanan baabiara. Nkran, Kumasi, Sunyani, Tamale, Bolga, Wa ɛna Techiman. Joy Chem Roofing Company Limited, Nyame biribi wɔ soro nti ma ne nsa nka. Sɛ ware ma wo adeɛ papa bi a na woyi wo agyina sɛ bɛrima wei. Abrɛ, this is my secret. Give us pea capsules. Bɛrima a w'ahoɔden kɔ fam na wontumi mbɔ adwumaden wɔ mpam. Give us P capsules obedi w'asɛm ama ɔno ɛne me lawyer. Ah, enti wo lawyer no na hyɛ wo bɔtɔm. Ayefro, ayefro. Sɛdeɛ na aba nɔpa nɔpa mesi me ba bɛkyia mo a ɛsɛ anigyeɛ yi. Busa no. Ɛnɛ no no. Ne deɛ no afiri hɔ aka wo. Yɛfrɛ no Givers Co Capsules. Sɛ yɛ sisi yareɛ na ɛwɔ wo soɔ, kooko didi wo nipadua mu, w'ani na woreposa, amaman ntumi ma wongya wo nan yi, wonom Givers Co Capsules a, wobɛyɛ free. Lawyer. Givers Co Capsules. Ɛna Givers P capsules. Ei, ɛne Givers foɔ yi. Hwɛ! Gyina so ma. Mmarima a wɔadi mfeɛ dunwɔtwe de korɔ nko ara na ɛfa. Givers Co Capsules. Apemfo, abaatan a wɔmmoa wɔn mma nufoɔ ne nkwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu nka ho. Prɛkɛsɛ yɛ aduaba nwanwaso a ne dwumadie wɔ nipadua biara apɔmuden ne n'abrabɔ mu no hia yie pa ara. Ɛnyɛ prɛkɛsɛ nko, nnuaba ne nhaban bi te sɛ kwawu nsusuaa, abɔnwono, ne deɛ ɛkeka ho no kura nnuanennuro ahodoɔ a ɛkɔ anim yie ankasa. Prɛkɛsɛ ne saa nnuaba yi binom na yɛakeka abom de afa abɛɛfo kwan so a yɛde ayɛ Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder. Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder siesie nipadua na abɔ akwaa ahodoɔ no ho ban afiri mpaninyadeɛ ne yadeɛ ahodoɔ pii ho. Fa nkwadaa atedeɛ ma baako Fra aduane anɔpa ne anwummere, anaa fa nkwadaa atedeɛ ma baako, ɛwoɔ ne nsuohyeɛ. Yɛ tii anɔpa ne anwummere wɔ berɛ a woadidi awie. Wobɛnya Prekɛ Prɛkɛsɛ Powder atɔ wɔ Kingswalk Herbal ne Harrows Herbal, Accra, Okaishie Drug Lane, Dani Herbal, Kumasi, AA Mensah, Takoradi, Mose Pharmacy ne Greenlight Pharmacy, Sunyani, Cash and Carry Supermarket, Asantoa Herbal ne Abibiduro Depot, Techiman, Sɛwa Herbal, Mampong. Atufoɔ mfrɛ 0550 19 15 14. Prekɛ prɛkɛsɛ powder, ɛyɛ aduane san yɛ aduro. FDA ahwehwɛ saa nkratoɔ yi mu agye atom. Adi, oi. Honey, and my surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛm. Ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ. Mekɔdi brɛ wo. Ɛyɛ ma mmaa ne mmarima. Ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Na Adusa yi a wɔasesa no bebree abɔ ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwoa Amoah. W'adanseɛ nie, ayɛ adwuma. It's a living testimony, kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo ka ki yɛ yada o. Ɛno sɛ mmerɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnnya mfeɛ dumien. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. Abusua yɛama yɛn ho akɔ aba adɔfoɔ bi a wɔn di wɔn awoda na tiktok foɔ no busa sɛ yɛanyɛ reggae yɛ breaki reggae o eti ɛne ɛm sɛ nipa korɔ woyɛ late yɛ breaki Burning Spear make it wait anaasɛ let us do it nti ɛwɔ hɔ adɔfoɔ bi di wɔn awoda mo ma yɛn wehye wɔn yɛ ba ɛɛ eh, Stephen Opuni Mensah ɛredi n'awoda krataa no wɔ he na hwan na ɛwehye ni ɛyɛ Ne sister Harriet, aane, Harriet Bentel, ɔno na ɔrehye opuni, opuni wɔ UK, Awurade nhyira no, ɛna a wodi n'awoda yi. Ɛna Ella, Ella nso di n'awoda, ɛfiri Dorcas hɔ, 21st Clinic hɔ, ɛna wɔrehye Ella, sɛ Onyame ma no kwa tenten, na mfie a ɛwɔ n'anim no nyɛ mfi papa bebree mfa ma no. Aha. Wei ɛyɛ Bibi. Ɛɛ wei nso Bibi Eskin akosua ne adwumayɛfoɔ no nyinaa ɛna ɛwehye aunty Bibi Eskin happy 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 birthday yɛnkɔ wei yɛ me ba Barbara Sare Ando Facebook yɛadɔfoɔ no ɔka ho mepaakyɛw September tutu ɛne kɛndɛ mu nua ɛdi na woda wɔn wehye no Barbara awurade nhyira wo papaapa ɔnom o ne wo mfiri adom kɔ adom ɛnɛ nso Wabɛyɛ yɛ adɔyɛ. Nyame nhyira no paa Barbara. Nyame nhyira wo. Woyɛ ɔbaa mua. Shadrack bɛwale wo wate. Ah, ho twa papaapa ho akɔnnɔ. Awurade nhyira wo na ɔma wo mfie no bebree nka ho. Ti kanda yi di mo wehye mu nua no na odi na woda. Aha. Aka DJ Rasi Abrobeni. Me former station Classic FM ɔmo ama me kɔn do reggae no. Rasi Abrobe. wɔn nso ka ho daabi ɛnyɛ mby wei yɛ dj rasi aborɔbɛ ɔwɔ takyi my classic fm ɔbɔ reggae ɔno nso bɔ reggae paa ti wɔn na ɔmaa mi kɔn do reggae no aborɔbɛ ɛna wodi wa woda yi yɛsrɛ onyame gya sɛ ɔmmɔ ho ban respect respect nti yɛda ase moma yɛnkɔ yɛn anim na yɛ maame bi a yɛfrɛ no Gifty Brown ɔwɔ London maa Gifty Brown asɛnde sika 3000 sɛ yɛmfa ma Mane Paul ne Mane Anthony ntaafo anifirafoɔ a wɔkɔ university. Ma Nyame nhyira wo wate. Ɛɛ yɛ maame Gifty Brown a wɔ London. Ɔse ma ne Paul ne ma ne Anthony. Wɔn ani afra wɔn sɛ wɔn bɛkɔ sukuu deɛ sɛ ɔboa na ɔpagya nwoma sua no. Eti mebɔ mpaeɛ sɛ baabi korɔ na wɔn kɔ ayie wɔ sire mu no. Ɛyi asɛm ni. Ɔkyena wɔn bɛba because yɛ maame ɛɛ Agnes Agnes. Eyi yɛ maame ɔse maame mmɔ ne din memfa deɛ aka ne nka ho. Ɔwɔ America wɔde ka de sika pudu abɛto wɔn akyi. Na sɛ bɛyɛ Wɔn nya frɔ pɛ ma na sɛ wo deɛ wɔ wo hɔ deɛ a yɛnim sɛ yɛ maame ara ne wo ei ɛprɛ ma afɔ nkora ni yo yɛnkɔ yɛn anim ɛ na deɛ ɔbɛba no mepaakyɛw mebɛn mo nkata n'anim ɛma yɛn case number 2. Mato ne din biribi nti, Ofori Addo ɛna ɔde n'asɛm aba abɛdaa yɛn. Ɔbaa ne kɔntɔnkorɔ yɛ a ohia mmoa. Court! Order in court! Ofori, monkata n'ani ma me, mpakyɛw. Mefrɛ wo agye me so, mpakyɛw. Ofori. Pakyɛw, yes my lady. Mɛma Bible, why? Deɛ Bible ana ohia. Pakyɛw, ɛyɛ ano ama wo ne so kakra ma me. Pakyɛw pagya, monkata n'anim ma me pakyɛw, pagya. Ɛyɛ me kofori. Mfa nkata w'anim. W'anim ma, yɛakata w'anim nti ɛha ho. Bɔ odin ɛyɛ me kofori. Ɛyɛ me Kofori. Mekura Bible yi. Mekura Bible yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Onyame mmoa me. Onyame mmoa me. Ɛno ano no. Ɔda. Sɛdeɛ yɛayɛ wo picture no wopɛ ne saa. Ɛbaa wopɛ ne saa. Yo. Mepaakyɛw Nana Fori wadaworo ma adeɛ ɔha ne hɔ adeɛ abɛdan wo maame. Paakyɛw, yoo, mebaeɛ anyɛ bɔne biara. Me din de Isaac Boateng. Mefiri Manso na ɛyɛɛ dɛ baa Kumasi ha sɛ mereba abɛtu mpɔn. Maame ni hɔ. Abɛpɛ paa bi adi. Pa, paa bi adi. Maame ni hɔ, papa ni hɔ. Menni boafoɔ bi a ɔboa me. Mebaeɛ kaa mu na na meda. Ao. Bae drɔivani bi bɛhuu me, bisaa me sɛ, adɛn nti na me meda kaa mu, mefiri he? Na mese, oo, mefiri Manso. Nsia na na meyɛɛ dɛ, mebaeɛ. Me maame nim, me papa nim. Na ɔse, oo, ɛneɛ Sɛ meyɛ akwadaa pa a, mendi n'akyi na menyɛ dɛ, yɛnyɛ adwuma. Atoa nsewa ara, me ne drɔivani yi yɛɛ adwuma fɔɔto baa kaa yi ho ma yɛde kɔsii fita mu. Yɛyɛɛ kaa yi wie toaa adwuma yi so a, anwummerɛ drɔivani yi ne mpɛ sɛ mɛkɔ akɔda ne nkyɛn nti ɔse menda kaa yi mu. Adeɛ kyee, drɔivani yi ahomakye ɔrebɛfrɛ me ama yɛakɔyɛ adwuma. Ɔbae matu batere adwane. Me nsa ha me. Mennim deɛ ɛha me. Ao! Baabi a mɛfa biara, sɛ menya boafoɔ ma no boa me. Metumi hu sɛ biribi na ɛko tia me, ɛnyɛ m'ani a. Ao Awurade! Sɛ menni boafoɔ biara, maame nni hɔ, papa nni hɔ. Me nso a makɔyɛ agya barima panin a meda anim, ketewa a ɔdi m'akyi nso a wafiri mu. Nti agye sɛ wo ara de wo ti pempem. Gye sɛ me ara mede me ti pempem ɛyɛ dɛn ɛpɛ m'ano aduan. Kumase nso a mabɛtena no, ɛnyɛ bɛtɛɛ sɛ me. Maba Kumase a mebɛpɛ adwuma ayɛ. Adwuma no, ɛnna fam sɛ wobɛnya adwuma ayɛ Kumase tena. Manfoɔ sɔre a, mereba Kumase sɛ mebɛpɛ adwuma ayɛ. Nti na kyerɛ sɛ adeɛ a ɛha wo ara ne sɛ wo nsa ha wo. Paakyae. Wosusu sɛ spiritual. Paakyae. Paakyɛw, mesa, paakyɛw, meka wo asɛm bi. Mebae, menyaa adamfoɔ bi a wɔfrɛ no Adam. Paakyɛw, mekɔtɛ, ɔmaa me bɛtenaa ne nkyɛn. Ɔfaa me sɛ ne nua prɛko pɛ ne me. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔno adwuma biara nyɛ n'adwuma sɛ korɔno adwuma na ɔyɛ. Adam sɛ no. Yeah. Ei, Awurade. Enti, enti. Sofolai, Sofolai, na me ne no nam hɔ, ɔsɛ ɔkɔsra n'adamfo, ne classmate bi nti, yɛhuu fada bi. Eti hu sɛ a wakɔ wabɛ wabɛtɔn ne biribi na bag kuta no, m'adamfo no kyerɛ no sɛ sika nko ara na ɛyɛ dɛ. Na ɔyɛ dɛn hu yɛ? Adams no, ɔde aduru anaa? Paakyɛw, me no ɔnkyerɛ me spiritual anim sɛ ɛyɛ adu. Ɔka kyerɛ me sɛ ɔne me bɛdi nkɔmmɔ baa meyɛ ya ɔnkyerɛ mu. Ɔse ɔtumi sɛ papa no baage no ekura sika na wom. Nti mo nkɔgye. Ɛma ɔka kyerɛ me sɛ mɛtumi ahwim sika no. Baage no. Yeah. Ɔse mɛtumi ahwim baage no. Mese daabi mentumi nhwim. Na ɔse mentumi nhwim deɛ a ɛne ɔhwim a menwane ndi n'akyi. Baabi ɔbɛfa biara memfa. Hwan na mammra nkyɛn nwura baabiara? Ɛna ɔse, Yoo, deɛ ɔbɛka biara mɛyɛ. Ɛde ama no. Enti Atoanse hɔ ohwim man no baa Korɔmfoo Korɔmfoo Korɔmfoo. Ɛna yɛware faa forest no akyi. Yɛwuraa sukuu mu hɔ. Enti na guy baako di akyi. Nti deɛ metee no wɔ m'asom ne sɛ, gyaa ma wɔn nkɔ. Gyaa wɔn nkɔ, wobɛhu deɛ ɛbɛto no. Toanse hɔ apitirim na akye me, akye me agyina. Ɛte sɛ steam no. Megyina hɔ saa ara, fada no bɛtoo me, ɛsan baeɛ, menim sɛ sika no wɔ he, ɛde me kɔɔ Sofolai police station ɛkɔyiyi m'ano ara na mese nyɛ me a, ɛnyɛ me na mefaa sika no, guy no mɛkɔ akɔkyerɛ no baabi ɔwɔ. Ɛbaeɛ yɛse guy no adwane afiri fie, ɛma wɔde me hyɛm one month. Anuanom, obi na ɛboaa me, bɛpaa kyɛw, bi tuaa sika titiri fɔɔ ebe ɛbebee me, nka wɔn retwa ato m'anim. Mesua, menyɛ, menyɛ obi a menyɛ basabasa, metumi hu sɛ fada yi, kasa a ɔka, ɔyɛ ho ɛkasa too me so nti no, menim sɛ Biribi abɛdi akyi. Biribi di akyire a ɛko tia me. Nti ɛfiri saa da no no. Ɛfiri saa da no, menhu. Show attitude biara sɛ meyɛ papa bi. Mehu sɛ biribi na ɛko tia me. Mepa kyɛw o. Mepa mo kyɛw a, adɔfo no yɛ anuanom, mesrɛ mo. Paapa, hwɛ wo, tie wo maame kakra na me ne wo ni nkɔmmɔ. Mepa kyɛw o. Mehwɛ wo a, wonim yɛ kakra. Gyaa eh, wotwim kakra. Pakyɛw ae. Okay. Kama! Nti ɛno nso wobɛgyae anaa? Pakyɛw, deɛ nti a metoa mo ara ne sɛ, mepɛ sɛ saa adeɛ wei nyinaa Ɛfiri wo so. firi me so. Mede me ho ma Nyame. Ah, difoɔ bɛ bɛbɔ mpaeɛ ama wo. Sɔfo paa ɛbɛba mu. Na korɔno no a ayɛ ebi mo ka sɛ, eh, menhunu deɛ ɛbɛyɛ me. Eh, mewura baabi a na biribi kyerɛ me sɛ sika hyɛ ha no. Saa deɛ no ɛyɛ nokorɛ? Ɛba paapa, ɛyɛ nokorɛ? Paakyɛw ɛyɛ nokorɛ. Wowura baabi a adeɛ no atumi daretew. Paakyɛw me mehu sɛ me ne wo nam menam kwan ho na mehu sɛ yɛ asomasi wofiri wofiri bank na epie seesie a wakɔyi sika a wobɛhu mɛtɛw ara bɛgye ahwim afiri wo nsam. Saa adwuma yi ara na na mede te Kumasi a me ti ɛboro me, mebue m'akyi kyerɛ wo a, menka nnaadaa wo. Nyame paa na ɛdi me ho afofie sɛ. Nneɛma kɔ wedeɛ mu. Nneɛma akɔ me hwedeɛ mu no, polisifoɔ koraa deɛ mma. Nti wo haw nyinaa ne sɛ wopɛ mmoa sɛ wobɛgyae? Paatwɔ ae. Seesei wote he? Sɛ nyɛ sɛ yɛbɛyɛ akata n'anim a asɛm no awerɛhoɔ abaamuwa apa n'ani atetɛ ne suo kyɛ sɛ wotumi sɛ ɔnam ɔhaw mu ɛpɛ baabi agye ne ho ɛwɔ boronsam kyerɛ sɛ ɛti wɔ adɛ yi ɛyɛ de adeɛ a yo nti mmoa na wopɛ sɛ wobɛfiri mu yɛbɛfrɛ sɔfo pa mempɛ sɛ mayɛtwumi dɛ mewerɛ koraa ho dr mensa ɛnya bɔ 220 tena ase na wie 230 na medeɛ nsɛm no koraa boro nipa so ah ed sɛ neɛ di wokora sasaduro mbɛmu ndu adware yo nkɔe ma yɛnkyɛ atiefoɔ mfa mmra sompa dwumadie yi so ɛduru saa bere yi a Na nokorɛ ni, wote saa nsɛm yi ade biara meka. Wɔ ha deɛ, nneɛma a ɛyɛ hu nko ara na ɛbɛba ha. Na maa woka asɛm bi sɛ, um, wotumi hunu baabi a sika nokorɛ. Korɔno no bi tumi dare tew. Ɛyɛ simple koraa. Mm. Owura wo dan mu sei koraa na baabi a ɛhyɛ biara ɛyɛ simple wobɛhu. Mm. Na ma wei mɛtumi asi ne pia aka no pefee sɛ yɛmfa sasaduro nware no ɛnka no wedeɛ no. Ɛbɛte. Mm. Ɛyɛ ɛyɛ nneɛma na edi n'akyi. Mm. Ɛyɛ tumi bi na edi n'akyi. Wɔn yɛ tumi wei betumi ayɛ ne saa kakrakra. Obetumi agye ne wu afiri mu. Mm, ebeku no. Yɛ. Obetumi agye ne wu afiri mu. Wei ɛyɛ yia o, bronsa ɛyi adi mo wei. Ayamatanga. Ayamatanga. Ayamatanga na edi n'akyi saa no. Wɔne nkubus. Yɛmfa ahamaduru ankasa ɛnka no wei ɛnka no. Ɛka na ɔbɛgyae nneɛma no a ɔyɛɛ no. Sɛ ɔtumi sɛ ɔte hɔ no, ɔyɛ nimonyamfoɔ paa. Nanso obi kae. Yɔ, weinom nyinaa ka ho bi. Ɛna ama Dr. Mensah yɛasɔ ɛ yɛakɔfa saa asasaduro yi aba. din no. Ma ɛnokorɛ sɛ ɔn sɛ ɛduru mmerɛ bi a, da bi a meka me se, sɛ wosua Anaa na woyɛ abɔfra ɛna yɛantumi annware wo dudo a, ɛnɛ mpaa ho. Saa dudo no, ɛno ara na yɛato din sasaduro. Ɛyɛ sasa a ɛdi w'akyi. Nneɛma a Ɛnokorɛ ni, ɛrehunahuna wo na nneɛma a abɛsoa wo na wogye wo ho a ɛnyeɛ no, ebi no no, saa ɛna ɛteɛ. Ɛba a woanhwɛ yie a, sɛbi ɛde abrabɔ bɔne bɛto wo hyɛbrɛ ankasa so. Ɛde sɛbi o, nneɛma a nka wompɛ, ɛno na wobɛyɛ ɛwɔ abrabɔ mu. Saa na ɛteɛ. Because mi kasa bi kura wusɔ yɛ anware o dodo yɛ anware o hwee ɛna edidi mu edidi mu didi mu ɛnɛ nsunsuasoɔ no no na ɛnka akyi mesi yɛde sɛsɛduro bɛka ho ama wo wade wo ho ɛno na ama Dr. Mensah yakɔfa sɛsɛduro aba sɛ sɛ wowɔ ɔhaw bi sɛ yɛ a mesrɛ wo mɛntra faako na mma nnoɔma anyi nsamu ansa wabranteɛ wababaawa wo papa wo maame Ɔbarima animuonyamfoɔ, mesrɛ wo a, sɛ wohwɛ na nneɛma a ɛrekɔ so abu no, ɛdɔɔso sene wo a ɛsoa wo no, ɛdɔɔso sene wo a, kyekyere da soa no, ɛbɛsono adesoa. Hmm. Mesrɛ wo a, bra Dr. Mensah so ɛyɛ na yɛmfa sɛsɛduro no nka wo. Na afei wo nso de wo ho ɛfiri abrabɔ a ayɛ dendenden ama wo no. Pakyɛw papa ma mefa wo ntwam obi wɔ Scotland ɔso ɔbɛyɛ dɛn anya sɛsɛduro no bi. Maa sɛ wo deɛ wowɔ ha yi ara nti biribiara no. Owie a na wo deɛ aburokyefoɔ line atum. Yate. Nti sɛdeɛ ɛteɛ no ɛɛ mesrɛ wo obi wɔ hɔ a na akwantuo mu abrabɔ ayɛ dendenden. Maa menim sɛ wo deɛ ɔyɛ adansefoɔ mm. ɛyɛ ntwa ntorɔ ɛwɔ sɛsɛduro ho wɔn a ɔwɔ akwantuo mu ɛno a sɛ ɛɛm ɛɛ last week ɛnɛ ne three days ukuada asɛdabɛn mi ba ha ma mɛ wɔn ayɛ a UK ni bi afrɛ wo program yi ara so mm. wo ne maa mo nana mo yɛ program ɛno kure ni. Me yere kumaa wɔ um, US. Saa na ɔhwɛ mo program no live. Ɛnya me koraa na me nwa me nka nkyɛn no nso na ɔhwɛ no live. Onyame nhyira mo. Mesrɛ wɔ abrabɔ mu nsɛm eduru mmere bi a ne ka no ayɛ um, adeɛ bi ɛda hɔ. Mesrɛ sɛ ɔhwɛ ne w'abrabɔ mu nsɛm no adɔɔso ama wo na wogye wo ho anyi a wakwantuo mu nsɛm no adɔɔso ama na wogye wo ho anyi wo nkrataa asɛm no wohunu deɛ kɔ Woatu kwan mfeɛ pii, w'adwumasɛm ayɛ den. Woatu kwan mfeɛ pii, wobɛfaa obi firi a na ɛkɔɛ sɛ wokɔ akɔware no, wokɔduru hɔ no, sɛbisɛbi o, nipa no wakɔdane wo so nten, akɔyɛ problem de ama wo. Ɔno ankasa ɛkyinkyim nsa agye nkrataa ɛkuta wo no a, mesrɛ wo, wo deɛ frɛ yɛn. Berɛ a worehwɛ Maame Ɔhene ni program yi, wo deɛ frɛ yɛn sisiɛ yi na yɛmfa aduro a ɛyɛ sesaduro no bi nsa do. Yɛyɛ delivery. Baabi a wɔ biara yɛde aduro no bi bɛbrɛ wo. Mesrɛ wo na wode adware. Wodware sesaduro a wobɛdware no saa ɛna nson, seven good days. Wodware a wo ne ɔbaa nya nhyiamudie, wo ne bɛrima nso nya nhyiamudie, wonwe ɛnam mono, adeɛ a wohwɛ a ɛnokorɛ no ɛntumi mmoa w'abrabɔ ɛma w'abrabɔ no sɛbi abrabɔ a wobɔ no ɛntumi nkɔ tee ɛmfa ma wo no, te wo ho firi ho na wodware aduro yi seven good days a sɛsɛduro no ɛnyɛ adeɛ a w'abrabɔ a na wowom dada no wobɛhunu saa bio da. Me na mede me nsa si me bu ka. Wodoɔ wo paa yɛnto nkyea Doctor Mensah Yasoɛ yɛ Doctor Wonder yɛwɔ Kotwi Guinness Depot ɛhɔ ara na ɛwɔ Nkran nso Nyankopɔn adom naawɔtwe atwa mu no na Doctor Mensah ɛwɔ Madina Zongo Junction ɛhɔ ara na ɛwɔ Sɛsɛdoɔ no bi aba hɔ wɔn a wɔnum ɛyi nka ɛyɛ halitosis sɛbisɛbi obi wɔ hɔ a ɔkasa a n'anum ɛyi nka sɛdeɛ ɛteɛ no ɛmfa ho ne w'aberanteɛ a woyɛ ɛmfa ho ne w'ababaawa a woyɛ ɛmfa ho ne w'ahoɔfɛ Wo kasa ne w'anom yi nka sɛbi onwansi hu sɛ particles nketenkete efiri wo hwene mu repue a, ne nyinaa nsɛ bra Doctor Mensah asɔeɛ anaa frɛ yɛn na yɛmfa aduro ma wo. Yɛbɛma wo aduro, wobɛ use aduro naawɔtwe mmienu. Nanso meka akyerɛ wo sɛ sɛ wo use aduro no da ko kɔsi ne nansa so a, w'anom a ɛreyi nka no wonte anum kankan no bio. Ɛyɛ yare a ɛyɛ yare bɔne papapapapa. Saa yareɛ yi ɛyɛ yare a ɛwɔ wo so a wonhunu. Gye sɛ obi na hunu ka kyerɛ wo. Mesrɛ wo, wokasa na w'anom yi nka a, bɔ mmɔden ara na frɛ Dɔkta Mensah Yasoɛeɛ. Wɔn a wɔn mma regye nsamu, wɔn mma renom nnubɔne, ɛnnɛ deɛ mese ɛyɛ agye nsamu wɔ ɔman Ghana. Mesrɛ wo, adehyeɛ, ahemaa, Ɛno nti, mesrɛ mo, mɛnkyerɛw mma oba no sɛbe ɔnnye nsamu. Oba bi asi so na ɔregye nsamu wɔ nnubɔne ho a, Dɔkta Mensah, yɛn nko ara yɛaso ɛyɛ, yɛde aduro ka no a, ɛnyɛ adeɛ nnubɔne a ɔrenom no ɔbɛnom bio da. Titiriw, mese yɛakɔfa aduro bi aba, yɛfrɛ no all season. Saa all season yi, wode fra nkwan aduane, ɛyɛ nkrakra. Adeɛ akyiri yɛ nkateɛ ne nkruma. Sɛ nipa no yɛ aduro no a, nkateɛ ne nkruma, mma ɔmfa bi nka n'ano. Na mmom sɛ ɔyɛ aduro yi wie a, Onyame nam Dɔkta Mensah so nam nnumbra ne ahamma so Meka kyerɛ onipa no, ɔbɛde ne ho afiri nnoɔma a ɔrenom no ho. Yɛahunu bi, nnoɔma, ebi asi, asi, asi. Yɛkɔɔ fie bi mu sei a, yɛkɔe na aberanteɛ no mu onyamfoɔ paa, ɔno deɛ maame, ne rasa egu no, sɛbi, egu ne to ase. Na ɔ, ɔ, sɛ nka wo ne ne kasa yi, ɔntumi nhwe w'anim. Kyerɛ sɛ ɔdan ne ho kɔ n'akyi na wadan ne ho akɔ ha, yɛne no di nkɔmmɔ, na kyerɛ sɛ akɔwie yɛn ara so. Yɛgye a, ɛnnɛ wonim sɛ maame, yɛasoɛeɛ hɔ no, kɔtwi aberante no OPD, ɔno na ɛyi yɛ card wɔ hɔ. Onyame ne yɛ danseni, efie bi wowie a mɛtumi abɔ fie hɔ akyerɛ wo. Yes, obi a ɔhwɛ me biara yɛ yɛ dansefoɔ. Ɛnnɛ ɔno na ɛyi yɛ card. Mesrɛ wo, ɛnyɛ sɛbi yɛn ho na ɛtɛ yɛn. Yɛnim sɛ yɛnim nnuro. Dr. Mensah ɔnim aduro ankasa. Aban kasa a ɔte. Ahaban kasa a ɔte. Aban Obi so a yɛte ne deɛ ɔnim. Ah, maame, obi a ɔno ankasa atumi adua ne nnuro 25 good acres. Wagye asase yantam ɛna wadua nnuro. Ɛhɔ na yɛkɔfa nnuro no firi. Na he na wobɛnya saa nipa wei? Mesrɛ wo, Dr. Mensah yɛ Okotwi, Guinness Depot, ɛhɔ ara na ɛwɔ. Saa nso na woba Madina Zongo Junction a, yɛwɔ hɔ, baabi a Akomprɛko Honourable Kennedy Agyapong na Bronsa akɛseɛ no no, ɛhɔ ara nso na ɔma na FM wɔ. Woba a wo nsa bɛka bi. Wɔn a wɔpɛ awoɔ, sɛbi mmarima a wɔn ho ayɛ mmerɛ, ɔbaa bi wɔ ha a, bɛrima ho nsuo gu ne ho a, na asan aba n'akyi. Ɛntumi mpenetrate ɛnkɔ n'awodeɛ no mu, n'awodeɛ no kwan no ano ayɛ ayɛ den. Ne nyinaa nso Doctor Mensah se menka nkyerɛ wo, na bra na yɛasɔeɛ Anaa wopɛ yɛbɛyɛ delivery na yɛde aduru abrɛ wo na yɛakyerɛ wo sɛdeɛ wobɛsi ayɛ no. Meka kyerɛ wo ne bɛrima hyia a, wobɛtutuo, wobɛfa yafunu. Bɛrima no nso no nkwammoa no wɔ fam a, nkwammoa no ano bɛyɛ den. Ne nyinaa nsa gye nɔmba yi na afei yɛmpagya yɛn mu. Ɛyɛ tiawa, sɛbi asopa wɔ hɔ yi, ɛnkyɛre asɛm te. Doctor Mensah nɔmba no yɛ 0244 92 12 69 0244 92 12 69 ɛne yɛ whatsapp line 0244 92 12 69 yɛsan wɔ 027 11 73 551 027 11 73 551. Ɛnyɛ tɛ aburokyerefoɔ no nso woyɛ wɔn dɛ. Wɔn nso mfrɛ mfa 0244 no so 0244 92 12 69 0244 92 12 69 yɛsan wɔ 0532 92 80 95 Mesrɛ mo, mo a mowɔ akwantuam, aburokyerefoɔ, Maame Ɔheneni yɛ yɛn danseni o, wei deɛ ɔnkɔɔ baabi, ɔno ara ni, wobisa no a, yɛntwa ntorɔ da, ɛnyɛ sɛ yɛn ho na ɛtɛ yɛn, yɛnim nnuro, na nnuro nso kasa a yɛte. Onyankopɔn nhyira obi biara. Nyankopɔn yɛ adom a Kwasi Ɛdɛ bɛyɛ me yɔnko bi nnwomtoni paa. Sɛdeɛ maame, wonim sɛ me nso meyɛ nnwomtoni no, me yɔnko nso yɛ nnwomtoni, ɔredi ne 60 years. Anniversary ɛwɔ ɛm Kwadaso Ɛzie yɛ mo twi na yɛ nko nkogya no Adu Nyame ɔno na nwom bi ɛbaɛ ɔsi pam hyɛn no Noah pam hyɛn no Noah saa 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 Nyankopɔn nhyɛ obi bia Jah bless no one curse Who Jah bless no yeah. one curse na kyerɛ sɛ gyata wia ɛno no na ɛnɛ yɛse me nua bɛɛma ras na ɛnɛ ɛne kyenkyen atwan wɔn nso wɔn pɛ m'asɛm papapa rasene ne paa mepo asɛm wonim nyansa nti mepo asɛm dodo eti rasene ne baabi a wɔ biara me nso mekyia wo paa ɛna ɛyi kyenkyen atwan meda mo ase wate meda mo ase paa sɛ mo se mo pɛ m'asɛm ɛɛ paapa Nti eh, ɔhaw yi a ɛbaa wo so yi, ɛde wakɔ amaneɛ bi mu. Apart from sɛ akyi wotu mu, ɛdeɛ paa ɔhaw na ɛde abrɛ wo korɔno no? Pakyɛw, meka sɛ saa nnoɔma wei a mafa mu meka a adeɛ bɛkye. Pakyɛw, maneɛ bebree na mafa mu na ɛneɛ mɛbobɔ maba ha yi deɛ ɛwɔ sɛ mebobɔ so bi ɛyɛ dɛ ɛkyerɛ mo. Pakyɛw, obi gyee me sɛ ɔne me retena. Nipa koro sika twitwiridie. Wofae? 3000 metame ɛde kɔtɔɔ moto. Nnamfosɛm nti. Mebaa Kumase sɛ mebɛpɛ paa adi. Mabɛdi nnamfoɔ akyi. Ɛde abrabɔ no de makɔwie. Na metoto m'ani a mehu sɛ boafoɔ nni baabiara nti ɛwɔ sɛ meba na mede bɛdaa mo. Nti na matoa mo wɔ ha no. Yo, nkasa bebree. Wai, Abigya munya na momfrɛ paa ma yɛn na ɔnhwɛ yɛ ba yi na wɔn deliver no ma yɛn na. nsɛm ha. TI, Time, Malaria ɛne Jaundice. Na ɛmmoa wo. Time HH Herbal. Ɛboa nsawansawa, dwiba Turu dwiba, nyinaa firi wɔn nkosakosa, ɔdasani tɔ no. w'agyapadeɛ no nkɔ yie. 0244 Kɔ ne kɔpɛ binom na ɛmmoa wo. 17669. Abishop 75. Apempradeɛ. Ashtam room. Yɛkɔ akɔpɛ ne yɛde Adehyeɛ bɛgu yɛn market nsa. akyi plot Yɛde 17. bɛhyia sum. Yɛde Wopɛ bɛto yɛ mpempena kɔn mu. awadeɛ paa Wɔkyɛ bɛbɔ yɛn deɛ nsa. a, ɛyɛ Yɛde Abishop asisi hɔ mu. ɛna wobɛnya Nneɛma bi. yɛtu atɔn. Ne boɔ no nso wɔ fam. Kama, Deɛ mama kama, ani gye abi kama. nneɛma no ho no no o. Nokwasɛm. Wokɔ Pampers nso a gate 11 anaa Asantoa hɔ. Ɔno nso Ɔno nso bɛhwɛ wo ɛwɔ hɔ kama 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 paa. 0598 585219. Ɔboa Herbal and Medical Research Adoato Center. Adomanu ɛhɔ ne Wɔse yɛwɔ. mfifire tiw Bɔ bebree. mmɔden ne kɔ ne kɔpa Wo ti yarehwɛ. pae wo. Wo nan ase Woyɛ adwuma atutuo, kakra bi a na wo nan ase wabrɛ. ataatae, Mogyaweɛ. wo kɔn, wo ti, wo bo ne nyinaa. Stroke aka wato dɛm. Ɔboa Yɛse wo herbal. saabo no ɔhaw aba mu a, bɔ mmɔden fa kɔdan wɔn. Ɔbɛboa papa Wɔn papa ɛwɔ ɛɛ Nkoransa na ɛyɛ headquarters Adehyeman off Adwira road hɔ ara. Ɛna ɔde preka prekɛsɛ powder. Fa gu nkwan mu, Etu abomu mu, ovarian ase. nsuhyeɛ dedɛdedɛ. Ɔbaa a wonyem. Fa wɔ ka ho. Obeyi mogya wi afiri wo so. Ɛnkyiri hwee. Na yɛ immune Woyɛ booster pemfoɔ bɛtumi de ama adi, abusua no wɔwoɔ bɛtumi adi, nyinaa. akora no koraa ma no bi nni. Zero 2 Ɛbɛboa 4 9 papaapa. 7 6 1 5 0 8 Boris B. Ɛnam papa fie. Ɛyɛ Ɛyɛ organic. wenam wenam Akokɔ wenam deɛ ne ɛden ne nipadua deɛ no yɛ mmerɛ. kama. BBC. Ɔse proudly efi Ɔse akokɔ. ɛnam biara a wopɛ biara no mede bɛma Wobɛnya wo. wei deɛ halal nso sane sɛ Kama. kramoni na aku no Yes, nti. ne nuanom Yɛ na aku wobɛnya bi no. wɔ Bantama High Street ɛne Presby Asafodie animhwɛ Asawase Market Santase Runabout Poku Trading SG Mall Shell Buadi Junction. Wobɛnya bi. 0544 44 44 53 BBC anaa ɔse proudly Efie akokɔ. Paa ba line so hello paa. Hello. Hello sister. Na ɛte sɛn? Yehowa adom o, Nyame gu so hwɛ yɛn. Yɛ ba bi de abɛdaa yɛn, ɔse ɔbaa Kumasi sɛ ɔbɛdi paa, afei korɔno aba ne so. Baabi a sika hyɛ biara, adeɛ no dare te no sɛ ɔnkɔfa na wafa. Adaworoma, da bɛn na abɛba na nka wabɛhwɛ na yɛayɛ ne ho adwuma ama yɛn? Nyame yɛ adom a, Memenda a ɛreba yi, mɛba Kumasi. Okay. Meba a, mɛhwɛ no ama deɛ ɛwɔ no so no afiri ne so. Na Nyame te ase, ne ho bɛtɔ no. Wei na ɛyɛ spiritual ampa. Na ɛsɛ paa ɛyɛ spiritual ampalampala. Ɛyɛ spiritual because um, naano yɛ Kristo nam ɔkɔtoo sɛ obi ho bɔne abɔwura na ɔyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata. Ɔte ahohom ma mu firi no so kɔe. Na saa na yɛn nso yɛbɛyɛ no a sɛnea Bible no kae sɛ bere a wɔkɔ onyɛ agyanka ogya nwo no nwo kɔ ɔde hyɛ yɛn ma no yɛbɛgyina so de apama honhom no ma honhom no afiri no so akɔ. Yɛda ase paa, yɛnhaw. Eza Champo. Sɔfo maame meda ase. Ɛne sɛ aberanteɛ asɛm yi yɛn nyinaa yɛ mmaatan awerɛho. Nanso so no n'asɛm no wammie mu yie ama yɛn. Wɔse wɔtuu kwan firi ɛɛ Manso. Manso ɛna ɛbaeɛ. Sɔfo maame na Ɛbɛdi ka paa. mebusa sɛ ɛɛ ka bɛbusa no ama yɛn sɛ wɔreba no na saa adeɛ no wɔ no so. Daabi o wante. Anaa wɔbaa Kumasi Ɔse a? ɔbaa Kumasi no. Adamfo wɔse ɔkɔgye Adamfoɔ ɛna ɔmaa no kɔgyee obi sika. Nti wɔn dwane ne yɛsa no no adeɛ no kyii no gyina hɔ sɛ steam. Nti papa no bɛgyee bag no na ɔkaa biribi ɛde too ne so ɛfiri hɔ no na afei deɛ adeɛ no ate nkensen a ɔwura ha a ɛneɛ wo bag yi a ɛsi wo nkyɛn wahunu deɛ ɛwɔ mu. Ɛna sɔfo maame before then wɔsi ɔbaayɛ no ɔkɔdaa kaa mu Ɛkɔtuu battery. ɛma obi ɛba bɛhuu no driver ni ɛbɛhuu no na ɔfaa no na ɔne no yɛ adwuma ɛna ɔkɔtuu ne battery saa tam na ɔnhyia kurɔmfoɔ wɔ yi a ɔde no kɔyɛ no. Ah okay. Ɛno ɛno na ɛma me m'adwene no yɛ me sɛ adeɛ no wɔde firi ne kurom. Ebia ne di n'akyi dada. Ɛdi n'akyi dada ɛna ɛde no baeɛ. Ɛno nti no tɛm biara nso so no ɛɛ yɛka ne sɛ ɛɛ yɛma twi mu yɛka biribi. Wɔhu sɛ nea wowɔ ne nea me mewɔ no ɛhyia a yɛhu yɛn ho ɛfa yɛn ho adamfoɔ. Aberanteɛ no a yɛwɔ no wɔ sofo na ɔne no tu mirika no, saa tam no ɔdi ka bɔ saa korɔ no wɔ sei. Enti ɔhuu sɛ wɔyɛ ne yɔnko. Na papa no deɛ, Nyame anim nie, yɛ a na yɛhu mpanimfoɔ a yɛmmu wɔn na yɛnsuo wɔn kakra. Ɔtam no, papa na ɛkaeɛ. Ɔse ɔtam no, nti na ɔgyinaa ɛhɔ nom. Ɛna wei no, ɔhyɛɛ mu kena ɛna ɛbaa ne soɔ. Enti no, biribi wɔ mu kakra na wɔbɛfaa bi nso wɔ Kumasi ase nso de kaa ho. Na nea yɛka ne sɛ, ɛɛ ayɔnkogorɔ, yɛtu mmeranteɛ ne mmabaafo. Ayɔnkogorɔ anaasɛ afɔkubɔ. Ɛde nsɛm bebree ba. Sɛbe wobae wa wabɛfa obi adeɛ, woantere fo, woasan akɔfa yɔnkoɔ, ɛna nea woyɛ no nyinaa nso so nam sɛ sɛbe tumi bi di akyire nti no, ɔfa sika no ɔhu nea ɔde yɛ. Na ɛyɛ me dɛ sɛ nnɛ woaba ha sei a woanu ne ho. Adeɛ bi a woyɛ biara wompɛ na wonu ho a, Onyankopɔn nso so ɔboa wo. Ɛnti sɛ paa aba mu na sɛ ɔse Memeneda wɔmmra a, nea yɛka ne sɛ paa deɛ Wɔnni hwammɔ da. Nyame di n'akyi. Na wɔwie wɔ yi a, wɔnsan nkɔ mu biom. Firi sɛ asoɔden ba a, adeɛ no yɛse nkɔ, wo san kɔ a, ɛtumi san ba wo so. Nti nea yɛka ne sɛ, sɛbe sɛbe, abrabɔ no nyinaa no hwɛ na wabɔ bi, nea ɔbusaa no no nyinaa no wɔyɛ bi. Ɛno nso woyɛ a w'ani nna hɔ. Yɛda Nyankopɔn ase sɛ, sɛbe yɛankɔbɔ no tuo na yɛanku no. Wɔse yɛabo no pa n'akyi. Na ɛm sɛ ne nkwa wa, na Onyankopɔn bɛ sɛ ɔde bi, ebi a ne nhyira bi adi n'anim no ɛso, nti na ɔbonsam ɛtaataa no. Nti no, sɔfo maame, sɛnea wadi ho dwuma no, menim sɛ ne ho ɛbɛtɔ no. Joe Lighty, Paulina brɛ mu ɛ. Ɛyɛ asɛm o, My na lady, wo awo. meda ase bebree. Ɔbaatan bi a wotie me biara tie no yie. Sɛ worebɔ mpaeɛ a, Fa saa asɛm wei anaa yɛn nua barima yi anaa yɛn ba yi asɛm yɛ wo prayer topic ma wo mma. Abaatan yɛwɔ mpaeɛ bɔ o, yɛwɔ mpaeɛ bɔ paa. Nti ɔbaatan bi a wotie me biara, bɔ mpaeɛ ma wo mma titiriw ne korɔno. Korɔmfo asetena ɛya. Sɛbe ɔbaatan bi tumi nam kurom wahu sɛ yɛ, yɛ, ne ba abɔ korɔno ne akyere ne yɛboro no na wɔgyina hɔ no wɔntumi nka sɛ me ba nie. Wo ba bi, wo ba bɛtumi abɔ korɔno ama ɛho ayamhyehyeɛ koraa bɛku wo maame no. Kɔso deɛ ɔbɛka biara ɔnte. Agye sɛ woante se apae korɔmfoɔ na wo nsono gu wo yam. Egya gu, egya gu wo kyɛ mu. Emu ɔya yie. Nti abaatan, mesrɛ, obiara wobɔ mpaeɛ a, bɔ mpaeɛ ma wo mma. Ɛfa saa tumi no a yɛfrɛ no korɔno no. Korɔno denden wei, ɛyɛ tumi. Nti na wɔbɔ wura dan mu a, Biribi a ɛhyɛ ha biara wɔnim. Pii koraa na ɛda fam ha a wɔnnim. Na hwan na ɛhu korɔmfoɔ a n'ani bɛgye? Obiara nni hɔ a ɔhu korɔmfoɔ a n'ani bɛgye, agye deɛ wo a yɛnwiaa wo da. Gye nipa a yɛnwiaa ne da na ɔhu korɔmfoɔ a n'ani bɛgye. Ɛkwan a korɔmfoɔ de nnipa binom afa so wɔ yɛn man yi mu ha no, ɛnyɛ bi ni. Adɛn, mpanimfoɔ bebree, MPfoɔ a yɛakunkum wɔn abɔbɔ wɔn tuo nom ne adeɛ a ɛwɔ man yi mu nyinaa, nyɛ akorɔmfoɔ a? Korɔmfoɔ bɔ wura ne dan mu a, na waku no. Wo tiri anyɛ yie koraa na woyɛ ɔbaa koraa sɛbe mprɛ aduasa ne afa wo. Hmm. Ɛyɛ nneɛma Master ɛno deɛ bebrebe. ɔmfaa bi daa ho ntoo mo nan da. Mayɛ bi, mayɛ agya. Ah. Hey! Watoto mo nan nyinaa. Ɛdeɛ sɛdeɛ w'anim nso face no ehu no deɛ ɛneɛ wato pa bɛ ehu o. Ɛyɛ mu ketewa. Hey! Eti abaatan ne nipa a mu yɛtie dwumadie wei. Ɛnyɛ adesua Rape. kɛseɛ ɛma yɛn. Ɛnyɛ adesuadeɛ kɛseɛ ɛne mpaebɔ kɛseɛ. Yɛwɔ mpaeɛbɔ o, ɔman yi mu yɛwɔ mpaeɛbɔ, titire abaatan yɛwɔ mpaeɛbɔ. Wei wɔbɛbɔ awura wo dɛm sɛ mprɛ aduasa, maame pɛ ne mu koraa na wabɛdi. Ah, ebi wɔ a woda adagya. Woda adagya. Ɛno koraa na ɛsɛ wabie mu dada. Mm, sɛ huhuro de wo. Sɛ fon wei, sɛ fon wei, wahu nti, sɛbe na abɛɛmaa no wabɛfa wo, sɛbe sɛbe, ɛfa bi a ɛso nni mfasoɔ biara. Na yɛmma binom yaleɛ. Mekae berɛ bi bɔm so na mete bɔm so na akorɔmfoɔ bɛbɔ wuraa fie hɔ. Na maame no se, Yee, me deɛ menni hwee o, menni hwee o, me nana yi na anya HIV bi, yale bɔne yi bi. Na korɔmfo panin aka sɛ, Wo na wowɔ yareɛ wei bi nti ɛne no mmɛda. Wɔ aberɛ a na akwadaa no nso nni yadeɛ biara o. Saa adeɛ no baa sa, ɛbaa saa no, wɔkɔ kyɛkeeɛ na akwadaa no anya HIV. Ɛho adwendwene kum maame no. Ne nyinaa yɛ korɔno ho nneɛma no bi a. Enti gye wo a yɛka sɛ korɔmfoɔ maa wo dan mu da anaa korɔmfoɔ nwia wo da na hu korɔmfoɔ a wohu no sɛ w'ani bɛgyeɛ. Nanso yɛsrɛ Otwedeampo Onyankopɔn sɛ ɔnhu yɛn nua barima yi mmɔbɔ. Wei ɔbɛtumi adi sɔfoɔ, ɔbɛtumi ayɛ Nyame dwuma. Kɔso onipa bi a honhom, Nyame honhom te wo mu anaasɛ ɔpɛ sɛ nyɛ woyɛ Nyame dwuma biara no, sɛ woyɛ bɔne ara na ɛduru berɛ bi a honhom, honhom no a ɛte wo mu no yi wo atɛn sɛ adeɛ a meyɛ yi, mɛtumi ayɛ pɔɔkɔ abenadeɛ. Gye Nyame honhom nti mmu na mehu sɛ ɛnyɛ me ya. Ɛwɔ mu ara ɛsɛ sɛ wosakyera w'adwene. Na mmom my lady, w'adaworoma, wɔde abɛdwa ato ayɛ deɛ, yɛn nso yɛwɔ adiyifoɔ akɛseɛ titiriw paa wɔ ha. Menim sɛ ɛnyɛ dɛn a Nyame bɛnam paa so na watwitwa agye yɛn nua barima yi, na mmom wokɔ no, ɛnsan nkɔyɛ biom. Sɛ wopae mu ka wo bɔne na wopagya wo nsa a, abɔfoɔ nyinaa ani agye. Enti sɛ wokɔ Na sɛ wosan kɔyɛ bio a, ɛnneɛ na asan akɔfa honhommɔne ne nneɛma a ɛnsɛ mfata ayɛ dɛ asan aba. Ɛsɛ deɛ wɔkɔfa yɛ ama tanga nom aba. Sɛdeɛ woatumi abɛwura fidua mu ha deɛ, yɛ deɛ yɛgye wɔ biara, ɛyɛ Nyame na ɛnam soɔ na wabɛwura fidua yi mu, na mmom mɛsrɛ wo. Yɛwie a, Sɔfo Maame, W'adaworoma, medwa atoa wo. Ma no akwanya na ɔnsan ntu ɔntu ne nuanom akorɔmfoɔ fo. Kɔso wo korɔmfoɔ biara a wonsakyera w'adwene, womfa yɛn nua barima yi deɛ nsakyera w'adwene bio, obi a ɔbɛkɔ korɔ no bɔ biara, anwummere yɛnkye mo. Yɛnkye mo because sɔfo maame saa nneɛma no rekɔ so dodo. Wo wonam kurom ara na wose merekɔtɔ ntoma, w'ani bɛba so ne abobɔ graphic ne yɛde ama wo. Kumasi deɛ ɛyɛ asɛm o. Kuro wei mu. Keetia. Ah, mebɛtɔ phone. Eyi, yɛ na fa kɔ fa, yɛ na fa kɔ, yɛ na fa kɔ, mɛɛma nketenkete nketenkete. Samina. Ah, wonhwɛ, wa wankɔ ntɛm a wei mu ba abɛgye o. Na yɛde saa nneɛma no redi Sani o, nkurɔfoɔ. London. Ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ ade papa. Na mmom my lady, wadaworoma, nea medii kan kaeɛ no, Yɛbɛyɛ ho abaatan, adwuma. yɛmmɔ mpaeɛ, yɛnsɔre na yɛmmɔ mpaeɛ na yɛnni mma yɛn mma no, ɛne titiriw mmarima a Yɛwɔ ɛka sɛ Ghana man yi mu hɔ no ɛnyɛ saa a, Sɔfo Maame wei wɔyɛ daakye hene, wɔyɛ daakye ɛka no sɛ president mpo na honhom bɔne bi abɛbu awura no na de no reyɛ nneɛma a ɛnsɛ mfata na mmom adaworoma yɛmfa no mma paa na Nyame nam so na ɔnhwɛ no ma yɛn. Difoɔ sima miensa yɛ wo dea. Eh my lady me me wɔn sɛ mayɛ di me wura ahɔ me me deɛ kɔn mo de ma fa soɔ no. Saa. Twice saa tɛm na mo wɔ enyimire Ofie program. hɔ. Ɛyi me free dan na me ha ne kɔ me di ne mu no my lady. Hmm. Ada ɛhɔ no wɔ akyiri kakra. Sɛ me wɔ hɔ so yɛ new sat kakra. Nti me ne man bi otwa nsuo na. Tu bɛkɔ ne ayɛ ose de fee. My lady me wura hoo nkora nkora so o wɔn te awia hɔ na anɔpa na wɔasɔre na wɔafa nkokɔfoɔ na ade bɛ adwuma na wɔn gyina hɔ na wɔn resere so wɔn nkyi nse kura no. Na deɛ na Mr. Champon ka no na yɛ sɛ ɔno ɔde firi fie ne baayɛ but ɔwɔ sɛ ɔka because ɔde ka akɔda atorotoro no wo baa sɛ ɔbɛyɛ adwuma ɛna ɔkɔda atorotoro akoto battery eti maa ne deɛ deɛ ɛyɛ ɛyɛ yi kweke ɔho malidi nkoraa no ani atrɛ sika wɔn ani akɔ akɔtrɛ sika. Eti sɛ ɔhwɛ ne sika ne nsa nka bi a, na nkyɛ sɛ ɔsɛ ɔtwe sekan. Ade nti na meka saa, mmabaawa ne wɔn aba no, ɛne fon bi a yɛfrɛ no iPhone no, ɛna ɛsɛ wɔn ani adi akyire a wɔn pira nipa. Mm. Man bi wɔ se, man bi ne sika wɔ no paa, ɛna akorɔmfo ko hyia no. Wɔde sika no ama no, wɔde ne fon ama no. So nwura ne pito aworɔ. Wɔsi biribi a ɛnyɛ ne ya sɛ akora ketewa tumi de ne nan Ɛkɔtiatia atɛkyɛ ni bɛtare na ha tare fam wopa ahome hmm mebɔ otuo. Ei awurade. Wɔsi sika a wɔn agye no nyɛ ne ya sɛ akwaraa no de ne ne nan te atɛkyɛm de ayɛ na ha etwi ne nana. Wobɛnyina kyɛ. Ha. Wonwu. Ɔn suban a wofɛ mu no ɔn deɛ wayɛ sɛ yɛbia wɔ ne mu a ɛnyɛ papa. Onyankopɔn nso no ɛwɔ mu sɛ Nyame fɛ nipa de ne fɛ wɔ ha mu ba Paul nom deɛ ɔma ɔma kɔ no saa o. Ɔma nyɛ saa o. Ɔhu nneɛma bi wɔ nom a yɛn mmeranteɛ no nte aseɛ. Yɛn nyina sɛ yɛka sɛ yɛ akorɔmfo a wotu wɔ wontumi ntaake me. But biribi nti ne yɛn nyina adwaneɛ. Na adɛn ne kɔba sɛ wo maame awu papa awu mbɛbɛ kɔma sa bɛbɔ bra kɔn no na abɛsua yɛ. Yɛn ko yɛn kɔ bu sɛ yɛ papa nom despite ɔmo twi trɔk ɛtɔ cassette ɛna ɔmo ayɛ despite. Na wo deɛ wo si wo firi kurom aba adwuma na ɔbɛdi mate. Aberanteɛ te sɛ wo young guy a ho ɔdene a sɛbi mpɛduasa aka bɛtumi aso yɛ somsom kɔhwɛ ne pawopafo me nua mmarima no wɔn yɛ pawopafo twe trɔk ɛnna wɔn nyinaa yɛ yie ɛtotɔ pragya ne ɛyi abobo yaa ɛno bi na wɔn ayɛ nnɛ wɔn asɛ anya sika bio sɛ woyi wɔn adwene sɛ wɔbɛkɔ wɔn anim abɛtumi akɔ Na wobɔ korɔ no sɛ sɛn? Ɛnyɛ nnipa nyina na yɛwia ne wɔn sika o. Mefa a wɔbɛfa yɛ mennim. Nanso me so mete asɛm de mehwɛ wɔtena ase a mebɔ mpaeɛ sɛ Nyame mfa no me ntoo so. Adɛn na mabrɛ apɛ me me siw baako pɛ berɛ a mabrɛ no dɛ kɔ abɛfa. Wobaa so a glasses no wɔyi na de ahwe hɔ. Ampae no. Oh, bɔne bɛ na mema yɛ wo. Me ne wo ni manso. Wo yɛ adeɛ bɛti nipa no nsunom. Wo bɛwia me asa bɛpapa me glass. Ma ano ama ntontom abɛwe me. Bla bi sɛ biribi anyɛ ne ya sɛ wɔn bɛwia no a na ɔda adagya sɛbi ɔno nso ne bɛyɛ mɛsua. Oh. Ne tua so sɛ nkuruma sɛ wada adagya na wɔn yi nneɛma ɛkɔ sɛ adeɛ kye a boys wɔn ma ntɛm otumi sɛ bi mu na ne yɛ sere no ɛnso otumi kɔ kye no. Sɛ sister bi sɛ ɔmo twitwa no wɔ so fulai. Wo deɛ moatwitwa no awie monya no ma ne nkɔ no mo asa akyena akɔhyɛ bridge no ase nipa tere ɔma bɔ no gala ama girl no sɔfo la ɛsɛ yi. mi deɛ difo ɛnu bi deɛ ka mi de mi nkɔ abɛtwa so. Ah, na malady girl na wu o girl ne numaduro wu yi. Ah mi deɛ mi ah hɔ no ah mo se mo bɛyɛ mi saa deɛ mi ni mo bɛ wu. Ɛni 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 ɛsɛ ɛyɛ do and die. Eti mmeranteɛ no nte aseɛ sɛ samɔni nfifire. na wo nsa nka ne yɛn nyinaa yɛ sate korɔ no a sɛbi ka wo kora ka wayera. Akɛbɛku mu. But yɛn asɛte korɔ no nti no, ɛno nkyɛ sɛ ebia wokɔkɔ bɔ korɔ no. Ɛsɛ wotie a wopere a wopere yi, pere a wopere no sɛ yi. Wɔn sika no wo saka. Wobɛgyae. My lady, woka asɛm bi kyerɛ me. Me mmerɛ bi wotu me fo. Sɛ kɔbra pɛ sɛ ɔkɔ no ma pɛ sɛ ɔkɔ. Ɛne na abrɛbɔ pɛ sɛ ɔkɔ a wontumi nkɔ. Kɔ! Ɛne nɛ ɛnwom a wo break yɛ yi. Ɔsi do. Ah, let us do it. Let, oh, ablapa, let mm. it. Make a do it. Yɛwie. Eti wo bɔ mmɔden sɛ wobɛgyae. Bɔ mmɔden sɛ wobɛgyae. Nka deɛ mo kɔpere no akɔtuma. Kɔpere akɔtuma kɔfa asɛm abrɛ me. Abrampa. Abrampa. Na na me me nkasa. Ma lady wada wuruma. Me ma no si. Wɔn sesa, obetuma sesa. Ne nyame so bɛtumi so amana yɛ yie. Nokorɛ. Ti sesa. Sesa. Tra sesa wobɛsesa. Sɛ wanya tu anamo aban deɛ otumi sɛ waduru aduru nwina no wahunu sɛ baabi a ɛkeka kɔ no wanhwɛ yie bɛku no. Mene sukuu atata no so. Sesa. Nkurɔfoɔ de wia wɔ ɛya. Ɛya paa. Last morning no mafa sika no kɔ. Deɛ meyɛ nso hu ano mo sa so ɔsere o. Sesa. Mama mura ho. Yɛnkɔ anim ɛ. Abusu aberanteɛ, wobɛtu wo nuanom fo. Deɛ na wobɛka kyerɛ wɔn? Wɔn a ɛwɔ saa tebea no mu no. Akyɛw, deɛ mɛka akyerɛ me nuanom a wɔyɛ saa deɛ ne sɛ, wo a wowɔ saa tebea no mu deɛ, ɛwɔ sɛ wogyae. Ɛnni kwan sɛ. Wokɔ so. Wo yɔnko kɔbrɛ kɔsam n'anim fifire ba, hyɛn w'abɛtɛ no ara kwan ho tumi de aba abɔ wo pem na watam wa wadwane wonhu ne biem. 2 minutes koraa wobɛsɔle wobɛto w'ani wobɛte ahwɛ a wobɛsɔle ato w'ani ahwɛ sɛ asom asi agye wo biribi no baabi a ɔbɛfa koraa wonhu no. Nti me nuanom a mowɔ saa tebea no mu, mesrɛ mo, adaworoma, saa adwuma no ara na na meyɛ, but biribi na aka m'akoma ama matoa mpaninfoɔ wɔ ha sei sɛ mɛba abɛyɛ dɛn, mɛka m'anum sɛm ayɛ dɛn, akyerɛ mo afa kwan bi so ayɛ dɛn aboa me, mesrɛ mo a. Kama yɛbɛnya obi koraa poultry farm ama wakɔyɛ adwuma no wanhwɛ no adeɛ no nkɔyɛ a wobɛbu nkokɔ no kɔn mu ahyehyɛ bɔtom sɛ agye sɛ nneɛma no firi hɔ ansa ɛnyɛ paa hwɛ no wie na nneɛma no firi no so a afei obi nkokɔ obu ne kɔn mu hyɛ baage mu yɛde akɔfi akɔho na yɛde abɛdwa so nneɛma no ɔmo nom ne di ano ɔdi ni 0554 931 931 0548 931 931 ɛyɛ asɛm o nyame wɔ hɔ biribiara bɛyɛ fine. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon. Ɔhene ni na ho te sɛn? Awurade adum o mepaakyɛw na wo nso ayɛ. Anaconda ni o sapaboto ase. Anaconda wo bla ani abiri o yɛnkɔ yɛn anim. Ɛɛ wei sɛnea yɛka no ma menkɔ wo first topic no so ɔyɛ woman a wɔse ɛɛ wabɛtena ɛɛ wei wɔyɛ kunani no wɔba Kumase sɛ ɔbɛpɛ adwuma bi ayɛ ama man bi kɔdii no no sɛbi ɛɛ mepɛ sɛ mebisa sɛ mmerɛ a wɔde no kɔɔyɛ a wɔkɔdii no wieɛ no nadamfo no a ɔno nso baeɛ a wɔbɛdii no sɛbi kafrakye o maa no wɔde ne wa wɔde ahoma bɔ ne nan mmienu no mu na nadamfo nso ba ɔne no ankasa pɛ na panpanpan anaa. Woman ankasa monhwɛ ne yie bia na ɔwɔ adwemuyareɛ bi o because ɛyɛ contract na mene wo akɔ ɔno nso me ho yɛ ne dɛ ɛnɛ wawo sɛ yɛtwe wo adi nti wo ba bɛka because menyɛ sure sɛ maa no abɔ ne dua mu ɛna wei aba aba bɛdi no nti saa asɛm no monhwɛ ne yie mene Nyame nyɛ dwuma. Yɛda ase Anaconda nso wate ato mu o. Hello. Me maame ɔhene papa bi ei. Ɛna ɛda hɔ no. Original Asomdwe asomdwe nka sɛ bibram. Ɛnka wo nso bibram. Ɛdɛ bebe kɔntrata papapa maso bato ne okutwi mebɔ ne fɛ foni apato ne nya me dwakyire na me nkyɛ the nation doctor doctor mɛsɛ ne nua mpɛni masha nso okutwi ɔwɔ me ɛdeɛ mɛsɛ papa no ne yɛ no masiri kakɔ no o sɛ akɔ ɔhɛ de te akwan ɛsɛ ayɛ dɛn ɛsɛ akɔsokɛte no na bi wɔ hɔ a ma sɛ sɛ ɔno mu hyia fiti na afei bi adeɛ no sɛ bi yɛ keka nkɔ no ntɛmaa deɛ ne asɔfo no bɔkɔɔ na ma Ah last case yi deɛ me nua bɛɛma na sɛ emu ɔya o because wotumi sɛ adeɛ nyɛ ne pɛ nka papa bag nka ɔmo tii kwabena ne kɔn nka obetumi akɔ because bi akyi na gyina hɔ ti tɛsi sɛ biribi bu sɛ deɛ ti ti mesia na ma ɛsɛ ɔno ankasa no ɛbi a ne nsa n'ankasa ɔde wi adeɛ no ma mo yɛ ne nsa ho biribi ankasa ɛnyɛ yie. Anka biribi sɛ sa. Ne nsa ne ha no. Biribi bɛn saa. Sɛ bi anka ebi ama asɔfo disturb bi so ɔho for the meantime ansa. Ansa na ebia yɛapɛ mpaebɔ sɛ ɔpenem a na yɛtumi sɛ biribi. So nti mesrɛ wada no ma Nigeria mompɛ no obi anaa gloves bi koraa. Momfa nhyehyɛ ne nsam for the meantime ansa na ebi ayi. Awurade Nigeria mmerɛ fo asɛm firi mi so kɔ wae nkɔhyɛ ndeɛ bɛ groves. Hello. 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 Ɔhene mene kyia mo. Magye wo so awura. Ɛnɛ deɛ mesrɛ a mede made srɛ ne sɛ made srɛ ne sɛ ɛɛ sese kasa no yɛ a momfira no ntoma kakra why ɛɛ kɔla no koraa fɛ wɔn sɛ sɛ ama ɔno nso wanya freedom no nso ka bi na ɛnyɛ fɛ yɛbɛsrɛ a why. Nso yɛda ase nyame nhyira wo. Hello. Ɔwɔ me ma ɛ. Yɛ awura o. Ɔfa kwata ni ma so mu Asante Mampɔn Kofi ase North Anchorage. Yɛntie o. Ɔwɔ me awie de ma me mmɔ no abadwafo aba so ɛne dwumadi a mu de na ɛnɛ nso yɛn nua bɛmɛn ɔlodɛ Nigeria yɛsrɛ wo sɛ obi nsa ha na ɛnyɛ adeɛ a ebi a yɛbɛyi ne nsa afiri hɔ anaasɛ sɛ afotuo ɛne ɛde bɛma no nua sɛ yɛ a Ɔbɛsesa n'anammɔntu ne n'abrabɔ. Wei ɛyɛ afutusɛm de ma obi biara a wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ saa tebea no mu. Nti sɛ wowɔ saa tebea mu na sɛ woretie kasafidie yi a, ɛsɛ sɛ wotumi tu wo ho fo sɛ saa nneyɛe wei ne abrabɔ wei womfa wo ho nhyɛ mu. Anyɛ saa a, deɛ bi a wobɛhu no koraa no, ɛbɛkyɛ deɛ yɛn nua barima yi ahu. Meda ase, wɔwoo me. Yɛn nso yɛda wo ase. Hello. Ɔhene ne nipa pa bie, mema mo aha oo. Yɛagye wo so o. Yoo, ɛhe mo ne adwuma wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Ɛnsɛ m'ani gye m'analysis a obi de asɛm ba a motumi toto nsɛm no ara ma nsɛm no nsɛm no kɔda dinn m'ani gye ho. Yoo, wei deɛ mekasa firi Sahibuako, West North na mebusu, me din ne Kwasi Kuru. Yoo, ɔhene ni, ɛnsɛ me nua barima yi ne nkɔmmɔ no a wɔredi no, ɛyɛ na mebisa sɛ korɔno adwuma no ɛyɛ honhom anaasɛ nipa no na abɔ ne tirim pɔ sɛ wɔbɛyɛ? Because deɛ me nua bɛrima yi ɔreyɛ yi ɛne deɛ ɔretɔ yi nti sɛ ɔno anyi ntumi nti ɔno ntumi nfa nfa ne nsa nsi ne bo sɛ menyɛ biom anaa? Nti honhom no na ɛde no yɛ adwuma anaasɛ ɔno ara ne tiri mu pɔ na ɔde yɛ adwuma? Ɔmo ma because adeɛ bi wɔ hɔ a yɛyɛ ne honhom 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 but nipadua no na ɛyɛ adwuma. Sɛ woanya hu sɛ biribi na ɛhaw na ɛde wo yɛ saa adeɛ a, adɛn na wonhwɛ nhyɛ saa adeɛ no so sɛ wobɛdi saa adeɛ no so nkunim na gye sɛ yɛba ho sɛ yɛbɛtutu anaasɛ be mɛsrɛ wei ɛnyɛ honhom mu asɛm ɔno a wanya hu ne deɛ sɛ ɔhuiɛ deɛ nka yɛbɛka sɛ ɔhui but wahu ne deɛ me megye di sɛ ɔno a wɔmfa nto ne tirim sɛ magyae a magyae ɛno mmom bɛyɛ so sɛ yɛde honhom bɛto so na akɔ akɔyɛ te sɛ biribi na Yɛda ase. Adehye a mowɔ Tano Dum ase, monka nkyerɛ Ama maame, abaayewa no a wafiri mu no, sɛ ne nam adeɛ bi abɛdi yɛ ha, ɔmfrɛ yɛn na yɛnsɛnde ma no wae. Ama Konadu, Tano Dum ase, ne maame, wae, deɛ wawu agya no akwadaa ketewa no. Hello? Yeah, me nua ba mma eh. Yɛagye wo so o. Yoo, awiei ma menkyia wo ne w'abadwafoɔ ɛne ɔsom pa a mosom ɔman Ghana ne Asanteman. Ɛɛ me nua baa me deɛ kakra a mɛka no ɛbɛfa yɛwura Asamoah deɛ no. Mɛsrɛ mo a mo mma ho kwan me nye nua baa no ɔnkɔ owura Asamoah efie. Ɛfiri sɛ sɛ owura Asamoah mmaeɛ ma mo ne no ntena ase ɛnka nsɛm a ɛsɛ sɛ moka nyinaa wie a, Obi nnim adwene a ebefiri ne tiri mu aba akyire yi. Ababaa no kɔ a, obetumi adi no bɔne. Enti mommɔ ne ho ban kosi sɛ Agya Asamoah bɛba na moawie biribi ansa na ɔbɛkɔ hɔnom a wakɔ. Meda mo ase, mo ne Nyame nyɛ adwuma. Yee me nso me da ase me kee mo me wura fi ɔmo flyer no boat party no ba so memen dɛ ɛbɛn na awɔtwe wɔ London nti na ɛsɛ nka yɛde ma ka akyire na ɔde to so ma me wura fi koraa ɔkyerɛ Nyankopɔn boa a nti adehyɛ a mowɔ London nyinaa boat party na ɛyɛ all white boat party London memen dɛ ɛbɛn na awɔtwe ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɔkyena mede me kei namba no bɛtom ne bɛki wo a wopɛ sɛ wobɛkɔ bi na wonya wo ticket no ɛyɛ Destiny Ladies ɛne Ɔhene Ni Fan Club ne Sompa Nkɔmɔ Fan Club foɔ na aka bom a yɛde saa dwumadie no ɛrebrɛ mo wɔ London. Enti ɔkyena me werɛ afi, yɛbɛyɛ ho adwuma na momfrɛ Becky ɛne me Kay na monye mo ticket. Hello. Ate atom. Ate atom o. Eh, onua bɛma, Pato Landi sɛ Ashtown. Yɛnti o Pato. Na sɛ party yi deɛ ɛsɛ wɔn yɛkɔ bi o. Nyame wɔ hɔ. Ah, mɛba, why? Mɛba. Tie deɛ boa me ara na menkɔ bi. Nkɔ represent Sompa nkɔmɔfoɔ. Sɛ ɔno ni first case ma menka kakra menka second case yi bi. First case no papa no. Sɛdeɛ ɔsi ka kyerɛɛ maame no sɛ wasoma obi ama no aba market hɔ koraa sɛ yɛmmɛhwehwɛ no no, ɛhɔ sɛ yɛtumi kye no. Because deɛ nti a meka sɛ ɛsɛ sɛ yɛtumi kye no no ne sɛ, wo no wotrɛte obi sɛ ɔmo baa hɔ no nka ɔbɛhu wo a, saa wobɛhu deɛ ɛbɛsi. Meaning sɛ wabɔ ne ho pɔ. So wate aseɛ? And back to the second case yi, ɔhene no nyɛ biribiara na ɛsɛ sɛ yɛde hyɛ spirit kurom a. Aberante yi, yɛn nyinaa, yɛn maame nte ase, yɛn papa nte ase. Me, sɛdeɛ mesi wo abɛso wo agyina so yi, sɛ metete ɔkwankyɛn na nka megyegye nneɛma a, sɛ nka mɛso bɛka sɛ ɛyɛ spirit, ana maame awu, ana papa ni hɔ. Ɛyɛ beginning no nteteɛ ana abɛyɛ ne saa. Ɔnda ne Nyame ase sɛ yɛn gya no blocks. Ɔnda ne Nyame ase sɛ yɛn hyɛ ne tan. Because me deɛ ɔka yi, sɛ wobɛkɔ wu a, wopɛ nkurɔfo bebree asɛ wɔn life. Nti ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ ɔbɛgyae a ɔbɛgyae. Ɛnyɛ afe ne yɛkɔ yɛ ho akwankyerɛ, ɛnyɛ afe ne yɛkɔ pɛ adiyifoɔ ne nneɛma nneɛma. Ɔyere ne wei dadeɛ bi a na mede yɛ matwo kɔ sɛ ɔno na ɛbɛfaeɛ o. Dadeɛ bi a na mede pagyapagya yɛ matwo. Ɛyeraeɛ manhu deɛ ɛbɛfaeɛ. Nti ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ ɔgyae nɛ. Ofiri si bi hɔ nom a wɔgyae. Yɛda ase pato. Hello. Ɔhene ni mede wo duru Atemampɔ no a. Yɛntie wei. Nkasa fira deɛ na de nyɛ ni. Ne din ne Nana Pɔn papapa. Ne wura kɔmɛndo wɔ Atemampɔ no a ɔsɛ wɔhwɛ wo. Onu abadwafoɔ sɛ memfa nkyerɛ ase sɛ me abasobɔ mfoma mo wɔ dwuma pa ne som pa a mosom Ghana ne Asanteman. Eh, menka eh, me nua bɛrima no sika nsi mmiɛnsa ho asɛm. Neɛ afotuo a sɔfoɔ bɛwie wɔde ma aberanteɛ na ɔma no nto n'adwene yie. Ɔmmɔ n'adwene pɔ sɛ ɔregyae. Ma ɔma no nyɛ ne sɛ yɛ honhom bi na ɛha no. Sɛ wɔde hyɛ n'adwene mu saa deɛ a, ɔbɛsa akɔyɛ. Ɔmmɔ n'adwene pɔ sɛ mmerɛ bi a atwam a ɔkae a na ɔnyɛ korɔmfoɔ a, ɛnnɛ wabɛyɛ saa korɔmfoɔ no, ɔno ankasa ɔregyae. Wawe aka ho sɛ, Mɛgyae, menyɛ bio. Sɛ ɔnya saa adwene ne akoma no a, mewɔ gyidie sɛ nea aka akyiri biara no, ɛbɛfiri hɔ ama nyina pa. Ɔnokorɛ ne sɛ, nnɛ mmeranteɛ nea ɛrekɔ so deɛ ɛyɛ ya, nokwasɛm ni, emu wɔ ya paa. Wɔasɛe kwan ma no abɔ so nti, wɔnwene taa so sɛ wɔgyae saa suban no. Ɔhene Nyankopɔn ɛno yɛ. Yɛda ase yɛde ɔfrɛ no asi ha yɛsɔre so na ɔkyena yɛ awada yɛaba abɛtoa so so mpa nkɔmmɔ deɛ ɛyɛ bola mpakyɛ production line no wɔ mfa nto so na obiara wɔ haw amaneɛ bi na wopɛ ano pom asi berɛ frɛ production line no 0541 126 2 126 626 0241 126 626 anaa 0242 056 978. Wowɔ Nkoransa ne ne mpata mu nso a, kɔ Nkoransa Sompa. Yɛwɔ Commercial Bank dan no mu. Wo so wohwehwɛ systematic nom anaa abaawa. Story biara wɔ hɔ a wɔbɛgye na yɛama waba na yɛatra ase na yɛahu ano poma siberɛ. Yɛsɔre so ama agodie mu fo abɛn deɛ, Sompa nkɔmmɔ deɛ, ɛyɛ bola. Let's get ready to. My name is Kwesi Nyantakyi. In this region, sports is all about. Sumpa Sport. For the thousands in attendance and the millions watching around the world. Are you?